Oo. Yeah ɛna ma. Na wo ho te sɛn? Mepakyɛw Nyankopɔn adom me ho yɛ. Yɛda Nyame ase. Wo din? Mepakyɛw me de Esther. Esther, Esther deɛn? Mepakyɛw Esther Dwomfoɔ. Esther Dwomfoɔ. Okay, Esther Dwomfoɔ hene fa na wo firi baeɛ? Mepakyɛw Sofolai. Okay, eh, anɔpa wia yi Esther Dwomfoɔ ɛwɔ makosɛm so. Ma mpakyɛw me baeɛ a ɛyɛ bɔkɔɔ. Mm. Ei ɛyɛ bɔkɔɔ. Ei asɛm wei deɛ ɛyɛ bɔkɔɔ saa. Ei ɛɛ ɛnyɛ bɔkɔɔ obi adi wo adi wawu. Obi adi wo adi wawu anaa meboa. Ae wadi wo adi wawu nti nyɛ bɔkɔɔ saa. Ɛni bere sɛm paa. Mm. Papaapa yɛnkɔ adwumfoɔ. Ma mpakyɛw ɛɛ ɛbɛyɛ ɛɛ. Mepakyɛw, December yi a etwaa mu yi na ɛyɛ afe a me nsa kaa sika bi a ɛyɛ sɛ mede yɛ efie a mewɔ mu yie. Na me nsa kaa sika no, na barima a me ne no wɔ hɔ, memfa hwee nsie no, biribiara mefrɛ no bɔ no amanneɛ, biribiara meka kyerɛ no. Nti mebɔɔ no amanneɛ sɛ sika sei abɛdi me hɔ. Na mede yɛ fie hɔ adwuma. Ɛna ɔse o ɛneɛ fa yɛ yɛ, fa yɛ hɔ adwuma. Nti megu so ara ɛyɛ efie hɔ adwuma. Nti mekaa sika no asɛm deɛ na ne nan yɛ ntiantia paa. Na ɛnkyɛ na waba, ɛnkyɛ na waba. Ɛsiane sɛ ɔnim deɛ na ɔpɛ so ɔyɛ. Me nso m'adwene no nni hɔ koraa. Nti no megu so yɛ adwuma no ara. Nti ɛmu hɔ no ɛna ɔyiyii pictures bi wɔ ne phone so de kyerɛɛ me. Sɛ eh ɔyɛ passport de ma nkorɔfoɔ. Ɛna me se saa. Me nso me hwɛ phone no ne wei no a, me hwɛɛ dinn mankasa. Ɛna me se oh ɛneɛ saa deɛ a, me ba yi ne birth cert me firi ɔpapa hɔ no, me gyaa ne nyinaa hɔ nti ɛneɛ agye sɛ wo yɛ ma me. Ɔse ae me ma no 5 million birth cert no, me ma no 5 million, passport no nso me ma no 10 million. Na me de maa no. Nti mede maa no, na m'adamfo bi nso wɔ Accra, na mebɔɔ no amanneɛ. Mebɔɔ no amanneɛ na ɔse ɛ, ɛnnuru saa koraa, adɛn na woa wonkɔ na wonkɔyɛ w'adeɛ na wommisa? Ɛna mese okay, woaka a mate. Nti ɛbaa saa na megu so a me deɛ meyɛ ɛdan no ho adwuma, megu so a meyɛ. Nti wɔbɛyɛɛ ɛdan no ho adwuma wieeɛ na sika no a ɛkita me no, na ne nyinaa, me deɛ mennim sɛ na n'adwene yɛ no sɛ ebia sika no a me mede yɛ dan ho adwuma no, Saa 700 no a me mede kɔto bank no, ɛno mu na metwetwetwetwe sika no. Nti n'adwene yɛ no sɛ ebia me me ɔfa a menhu. Saa na me mehuu no. But na me nso so sika a mede bɛtuatua workers foɔ na wɔbɛyɛ adwuma wɔ fie hɔ no, matete ne nyinaa de ato hɔ. Nti no, mofrɛ no koraa a, ɔno ara bɛka. Nti wɔyɛɛ adwuma no wie a, na mede sika no ahyɛ ɔno barima no nsam sɛ ɔnnye sika no na ɔmfa ntua wɔn ka. Nti ɛtoatoa so saa, na ɔno deɛ ɔkɔ na ɔba. Nti ɛkaa 700 no, ɛna meka kyerɛɛ no sɛ seesei a sika no deɛ aka ni nti mede kɔto bank, memfa nto fie. Na ɔse oo fa kɔ. Nti me nso mekɔeɛ na time no a na wɔde yɛ adwuma no a me mekɔduru bank hɔ na kyerɛ sɛ ɛdelay. Nti meduru hɔ no a na security no bɔ ma ka kyerɛɛ me sɛ maame yɛapɔn o, yɛapɔn nti fa kɔ. Na ɛyɛ Friday, fa kɔ na Monday na wode aba. Nti me gyinaa hɔ dinn na me se ei security yi deɛ asɛm ni. Yɛwɔ afei na me yii me phone, me pie wɔ outside na me yii me phone. Nti me yii me phone na me frɛ na me se sika na me de kɔ no asɛm sei na wɔn aka akyerɛ me o, wɔn se manfa amma ntɛm nti me nfa nkɔ. Ɛna ɔse ɛneɛ fa kɔ ɛ, ɛneɛ wo kɔ a na wode akɔ akɔhyɛ wo fa kɔto wo wardrobe mu. Nti me nso me baeɛ naa ɛna me nso me too sika ne bag no nyinaa ɛtoo wardrobe mu. Esiane sɛ me no, me ba no a me ne no wɔ hɔ no, minim ne su. Menoa aduane koraa si hɔ na manka ankyerɛ no sɛ ɔmfa nni a, ɔmfa. Ebesi hɔ ara. Enti ebeduru mmere bi no, na meteɛteɛ mu gu ne so sɛ, sɛ aduane si hɔ a, ɔno nti na mayɛ no, ɔmfa na onni. Enti me, minim haw a me ba no te, enti me, minnim ade a ɛde sie fenkyɛm. Enti me, ɔkaa saa na me nso metotoo ɛɛ wardrobe no mu. Nti ɛbaa saa no, saa weekend no ara na barima no nso so baa Kumasi ha. Accra na ɔwɔ, ɛna ɔbaa Kumasi ha. Nti ɔbaa Kumasi ha nom no, me ne ne nyinaa ne me ba no nyinaa yɛwɔ hɔ. Ɛna wɔfrɛfrɛ me, saa time no na me nana afiri mu. Nti ne yɛbɛdi one week, ɛna wɔfrɛfrɛ me, na ɛyɛ Sunday. Nti wɔfrɛfrɛ me na ɔse ae, ɛneɛ kɔ. Ɛna mese a menkɔ sɛn? Wo aba no deɛ sɛ mentumi nnya wo ha nkɔ. Na ɔse wo deɛ kɔ, course no dɔɔso. Nti saa me so me kra no a mekɔɔeɛ no ara na kyerɛ sɛ hmm, ɔse Gyimini. Mekaa sɛ fa tom no, ɔno nso de atom, neɛ mɛkyerɛ wo paa. Nti me mefiri yɛ kurom baeɛ no, me so mekɔ yɛ kurom a menna. Me me baeɛ no obi a ɔse ɔno ɔba abɛdi 3 days, me me baeɛ no ɛkyɛ sɛ ɔkɔ. Nti me me baeɛ na me ba no ka kyerɛ me sɛ ae, man ne kɔ na me se a ɔkɔ sɛ sɛn so ɔka kyerɛ me sɛ ɔbɛdi 3 days, na me deɛ yii m'adwene no firi hɔ. Nti me so m'adwene amma sika no ho koraa. Me dɛ mete baabi na menim sɛ fa to wardrobe mu, ɛda hɔ. Menim sɛ me ba no nso deɛ, ɔnkɔ ho. Nti mewɔ hɔ ara na Adwoada no me wɔfa baeɛ na ɔse sika no a wokaa sɛ ɔde bɛma me no, maba o, nti meba abɛgye. Na mese wɔfa, tena ase, meba. Na memaa me wɔfa tena hall hɔ. Nti mekɔ akɔfa sika no, afei deɛ mekɔbue wardrobe no a, bag yi na ɛda hɔ yi, sika nnim. Ɛhɔ ara pɛ na mefrɛɛ me ba no, na mese, "Ah, Kɔbi, na sika yi a mede too wei?" Na ɔse, "Ma me wonim sɛ me wo dan mu a memma ha. Me sika kakraka sei deɛ, mentumi mfa." Nti hɔ no ara na ɔkaa sɛ, "Ae, ɛnneɛ Masa Tony na ɛndeɛ wafa sika no ma a ɛyɛ ɔno a." Me ba no nso so, ɔka asɛm a wobɛwurawura mu no, na ɛyɛ nokorɛ. Ɛna ɛndeɛ meyɛɛ dinn, na mediri me ka, ɛna mekɔɔ kurom. Nti mekɔɔ kurom no, na sɔfo bi menim no, na mekɔ Tracy yi ara kɔpɛɛ ne number, na mekɔɔ hɔ. Nti mekɔɔ hɔ na sɔfo no ka kyerɛɛ me sɛ sika no, ɛwɔ hɔ, na menkɔ na menkɔhwehwɛ, ɛwɔ hɔ. Na mesan baa fie. Mebaeɛ bɛhwehwɛɛ sika no, manhu. Na mekɔbɔɔ sɔfo no amanneɛ sɛ sika no manhu. Na ɔse saa deɛ a, memfa barima no number no mma no, na ɔmfrɛ barima no na ɔmmra, na yɛn nyinaa yɛmpɛ sika no. Na ɔfrɛɛ no na ɛnneɛ ɔbaeɛ. Nti ɔbaeɛ na yɛkɔɔ hɔ. Nti nti mpakyɛw, yɛkɔɔ hɔnom no, ɛna sɔfo no de nneɛma guu akwan mu. Nti ɔde nneɛma guu akwan mu na ɔka kyerɛ me sɛ sika no wɔ dan mu hɔ na menkɔhwehwɛ. Yɛn nyinaa yɛnkɔ. Ɛna yɛbaeɛ, yɛtu ɛna bɛrima no te hɔ na ɔse to bo ase, yiyi ntoma no gu hɔ, yiyi ntoma no gu hɔ. Na mese meyi ntoma no gu adeɛ bag mu na mede hyɛeɛ o. Mamfa nhyɛ ntoma mu. Nti ɛyɛ dɛn na woka kyerɛ me sɛ meyi ntoma? Na ɛnna mepia ntoma no gu hɔ. Nti afei deɛ mepia na mehu sɛ sika firi ntoma ɛyɛ ntoma nim atɔ hɔ. Nti ɛhɔ ara pɛ na me ba no fae. Me ba no fae na ɔse ma ɛna me ba no kan sika no, ɔkan na ɔse ma ɛyɛ 300 o, sɛ ɛyɛ 700. Me nso me ne me ba no ɛna ɛkan sika no. Na ɔse ma sika no nso yi o, obi ayi 400 afiri mu. Na me se a 400 yi deɛ, hwan na ayi sika yi? Dabi, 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 dabi. Na ɛndeɛ ɛsan kɔɔ sɔfo no hɔ ɛkɔbɔɔ no amanneɛ. Ɛfiri sɔfo no ano ae sɛ bɛrima no koraa na afa menyɛ mu ma no na ɔde tu kwan koraa sɛ ɛnyɛ hwee. Nti hɔ no na meka kyerɛ no sɛ, sɔfo, nti sɛ ɔwɔ faase bi ne me anaa ɔba bi ne me a, deɛ woka wobɛka, sika no ani wɔ me, ɛwɔ dwumadi. Ɛnyɛ me dea, mede yɛ, ɛwɔ dwuma a ɛsɛ sɛ mede sika no di. Na sɔfo no, meka kyerɛ sɔfo no sɛ obi a ɔno wakɔ Malaysia, Malaysia sɛ he, ne last one ɔkɔ baeɛ yɛ Dubai. Me airport koraa no, sɛ ɛnyɛ obi koraa na ɛkɔ a, me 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 ne ne bɛkɔ hɔ a, me me deɛ na mekɔpɛ hɔ. Nti deɛ bɛn nti na ɔtumi fa sika amount saa a ɛnyɛ wo dea? Ɛno deɛ mente aseɛ, woka saa a mente aseɛ. Na ɛndeɛ mesan de ne nam mu ara na madamfo bi wɔ Accra, ɔno nso frɛ me ka kyerɛ me sɛ wanya obi wɔ phone ne so. Nti mehu sɛ TikTok sɛ nso sɛ Facebook hɔ, ɔse sɔfo bi menye ne number, ɔno nso yɛ nhwehwɛmu, na ɔde maa me. Nti ɔde maa me no, na ɔno nso so ka kyerɛ me sɛ ai, mensend sika ma no na ɔnyɛ ma me. Nti ɛhɔ no na mesomaa me ba no na mesend 1,000 ɛmaa no, ɛna ɔsɛ ɔbɛyɛ nhwehwɛmu. Ɔyɛɛ na ɔse bɛrima no wɔ, ɛna mese ɔkɔ Accra, na ɔse ai, ma polisi nkye no. Na mese papa, me da mese me sika na mepɛ, woka polisi afei no ɔmo bɛba mu yi na sika no na ɛfa kɔ. Nti no yɛ ma me na sɛ ɔno ara na ɔbaeɛ na ɔbɛfaeɛ na ɔno ara ne nsa mfa sika no mmerɛ me, saa na mepɛ no. Ɛna ɔse ae, sɛ wopɛ no saa deɛ, san send bio ma me. Mesan send maa no, me send maa no a, mepakyɛw, me send seven ɛma no yɛ 17 million. Nti ɛbaa saa no, me bu fuu madamfo no. Ɛna madamfo no, meka kyerɛ no sɛ daabi, wo ka kyerɛ me sɛ nipa no sika no me ɔyɛ ma me a, ɔbɛma nipa no a ɔbɛfa ɛn de aba. Afei deɛ wahu deɛ akɔ wie, ɛkeka kɔ 20 million. Sɔfo anaa akɔmfoɔ? Pakyɛw, sɔfo. Ɔsɛ ɔyɛ Bible nhwehwɛmu, Bible na ɔde yɛ nhwehwɛmu, Bible na ɔde yɛ nhwehwɛmu, sɔfo. Nti ɛbaa saa no, mepakyɛw, na ɔsɛ ɔwɔ Ɛdwe so, na sisi a de wafiri hɔ kɔ ɛɛ ɛɛ ta ɔwɔ Tafo kwan no so hɔ saa na ɔka kyerɛ me. Nti me mede asɛm no kɔ dan ada TV station foɔ no, ɛna wɔn frɛ papa no. Nti deɛ wɔ studio sei a, mekɔ TV station. Nti yɛkɔɛ na wɔn frɛ papa no, wɔn gye number no, na nipa no a ɔwɔ host program no kaa sɛ Woagye nipa no sika sei, na adɛn nti na woamfa sika no, woanyɛ nhwehwɛmu amma no? Nti woanyɛ no deɛ, woanyɛ ama no deɛ, ɛsɛ sɛ ɔdi ne sika no ma no. Ɛnna papa no kaa sɛ, Yɛn nyinaa yɛnyɛ dɛ, yɛmmra na wɔmfa nneɛma ngu akwan mu. Ɛnna wɔsee, Yoo, wate. Nti afei deɛ ɛbaa saa no, wɔamma me ankɔ, ɛnna wɔn divɛtee ayi no kɔɔ baabi foforɔ a ɛyɛ Amakom hɔ. Ɛhɔ nso nnipa no yɛ yɛkɔɔ no hɔ no, ɔno nso so de asɛm no nenam baabi sɛ ae, sika no, nyɛ me nipa no na ɛfaeɛ, nyɛ me ba no nso na ɛfaeɛ, magu wɔn kra ho fi o sɛ dɛn. Ɔno nso toatoaa nsɛm bebree, na afei deɛ me bo afu. Hɔ ara pɛ na meka kyerɛɛ me ba no sɛ ɔmmɛsen. Na sɔfo bi nso ka yɛn ho, ɛnna yɛkɔeɛ. Na me deɛ mesɔreeɛ, ɛnna mese me deɛ mengyae mu. Enti menantee mu ara sɛ mehwehwɛ sika no ara, hwehwɛ sika no ara, hwehwɛ sika no, hwehwɛ sika no. Still, baabi a mɛkɔ biara, wɔka sɛ sika no wɔ ne hɔ. Nso wɔntumi nyi sika no mma me. Ɛnna ɔsan nso so de me nenam nnuro so. Ɔde me nam nnuro so paa sɛ ɔpɛ sɛ ɔku me. Ɔde me nam nnuro so. Ɔno a ɔbɛfa me sika no, ɔsan nso de me nenam nnuro so. Nti ɛyɛ a na obi ka kyerɛ me sɛ, ah, na wonte Marko, Marko, ɔno nso yɛ saa program bi? Na mese daabi. Na ɔse ɛyɛ a hwɛ. Na mehwɛ, nti mehwɛeɛ na mese saa a, ɛneɛ mɛba. Nti na kyerɛ sɛ mebaeɛ a Marko, m'asɛm no. Um, na woka sɛ wode no nantee apart from baabi a wokɔɛ de Bible, wokɔɔ ɛhefa like sɔfo, eh, kɔmfoɔ hɔ, wokɔɔ ɛhefa hefa na. Mepakyɛw. Sɛ wokɔ hwehwɛ sɛ wɔno na ɛfa, wokɔ hwehwɛ mu sɛ wɔno na ɛfaa sika no anaa wo deɛ wonim sɛ wɔno na ɛfaeɛ na wopɛ obi a wɔde aduro bɛka no to gya na wɔno asɔre de sika no aba. Emu deɛ he? Marko, mpakyɛw, sɛdeɛ woka no, na ɛyɛ saa na na mepɛ no. Ɛne sɛn? Sɛ, sɛdeɛ ɔdiri me kaa sika no nti ɔbɛtam de hyɛɛ ne bag mu kɔeɛ no, saa ara na na mepɛ sɛ wɔyɛ no. Sɛ, sɛdeɛ ɔdiri me kaa ɔbɛfa kɔeɛ no, saa ara ɔnsan mfa sika no mmrɛ me. Saa ara na na mepɛ no. Nti no, mebaa ɛɛ, mpakyɛw metumi bɔ FM no din? Mhm. Nti me, mebaa hɔnom, nti mebaeɛ no, ɛna wɔmaa me card sɛ menkɔ. Sɛ Wɔn wo, wɔ hɔ wo. na wɔkɔyɛ nhwehwɛmu. Nti mekɔɔ hɔ, ɛhɔ no na na ɛyɛ kɔmfoɔ a mekɔeɛ, apart from hɔ no, mankɔ baabiara bio, nti mekɔeɛ no, ɛna ɔno nso de nneɛma guu akwan mu, na ɔka kyerɛɛ me sɛ, ah, ɛsɛ me kunu, ɛsɛ me kunu, ɛsɛ me kunu, na mese o, ɔnyɛ me kunu, ɛyɛ mpena na yɛtwe, ɔno nso gyee me 3.5, ɔno nso so yɛeɛ, ɔka kyerɛɛ me sɛ o, wayɛ, na Nana mobɛkɔ akɔdan ka no ama me, ɔtwaa akokɔ ti, Na ɔka kyerɛɛ me sɛ, Nana mobɛkɔ akɔdan ka. Hwan mu na etwa akokɔ ti? Baabi a mekɔeɛ no, ayi no. Wɔ twa akokɔ ti wɔ adwuma mu hɔ? Mepakyɛw, ɛwɔ baabi a mekɔeɛ no, kɔmfoɔ no hɔnom no. Ɔtwa akokɔ ti na ɔse ae. Ɔyɛɛyɛ nneɛma bi na ɔka kyerɛɛ me sɛ ae, ɔde bɛba. Akɔmfoɔ no ara bɛkɔ akɔdan no ama ɔde abrɛ me. Mewɔ hɔ, ɔde bɛba. Nso mahwɛ anim, ahwɛ anim, ahwɛ anim a, Nti wokɔ kɔmfoɔ no hɔ, na ɛhefa na etwa toɔ? Kɔmfoɔ no hɔ na etwa toɔ a wokɔeɛ? Mepakyɛw, hɔ pɛ. Ɛna me kɔɔɛ apart from hɔ no deɛ Nti kɔmfoɔ no mankɔ kɔmfoɔ biaa hɔ bio. Wokɔɔ hɔ ɛnya sɛn? Maako mpakyɛw akyɛ. Bɛɛ. Akyɛ ɛyere a ɛnim no ara na me di akyire no ara na mede kɔɔ hɔ. Nti kɔmfoɔ no nso wokɔɛ hɔ ɔgyee wo sika ne ade? Mepakyɛw ɔgyee me 3.5 ɔse ɔkɔtɔ akokɔ. First Abɛtwa. one ae first one ɔmo yɛɛ no ɔse sɛnea ɔpɛ no no wannya na ɔmo san yɛɛ second one nti ɛno ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ me deɛ menkɔ. Nti the Na ɔde course of bɛbrɛ a me. wo wo sɛ wode hwehwɛ wo sika yi eh, wode eh, pɛ sɛ man yi a wɔfaa wo sika no de ba no ka sɛn na wabɔ wo ho? Wohwɛ ka ma me thousand na memfa nyɛ nhwehwɛmu ma wo, okay eh, san ma me 700, okay ma me 300 nkɔtɔ akokɔ ma me seesei. Wohwehwɛ wo sika no ka sɛn na wabɔ? Marco mpakyɛw ɛbɛboro 50 million ɛka a mabɔ no ɛbɛboro. Obiara baabi a mekɔ bi obiara gye sika. Mepakyɛw ɛɛ wɔn ka nso sɛ ɛwɔ ne hɔ ɛnni me ba no hɔ ɛna sɔfo baako bi nso ɔno nso koraa deɛ ɔno nso yɛkɔɔ no ɔse bɛɛma no mmra afei bɛɛma no nso so baeɛ a ɔhu menim sɛ ne structure na ɔhu yɛn na ɔsuro o ɔhu bɛɛma no a menyae mema no nkɔ ae sɛ nsuo wɔ yɛ area hɔ mese ae ɔse menkɔ nkɔ gyina nsuo na mese mepakyɛw mentimi Mentumi nyɛ saa Kɔgyina adwuma. nsuo mu no na ɛyɛ dɛn? Menkɔgyina nsuo na memmɔ dua. Na mese mentumi Na nyɛ. wonim dua bɔ anka abaa no hɔ. Na mese Na mentumi wommisa nyɛ. no sɛ, na wo deɛ nti wontee se yɛbɔ dua nti sɛ wopɛ sɛ wobɔ dua a anka abaa no hɔ. Ɔno yɛ sɔfo. Mpakyɛw aane Sɔfo na ɔsɛ. ɛka kyerɛ wo sɛ sɔfo ankasa Mpakyɛw ɔyɛ sɔfo a anaasɛ ɔyɛ sɔfo. Ɔyɛ sɔfo wɔwɔ ɔno asɔre mpakyɛw aane. asɔremma gu hɔ Mpakyɛw aane ɛna wɔka kyerɛ wo sɛ nkurɔfoɔ kɔ kɔgyina hɔ nsuo ho bebree mpakyɛw aane. na bɔ Ɔyɛ dua. nneɛma ɔyɛ nneɛma bebrebe nkurɔfoɔ kɔ hɔ. Nkurɔfoɔ kɔ hɔ. Na ɔkyerɛ wo saa akwankyerɛ no. Ɛnnɛ deɛ sɔfoɔ no ankasa werɛ afi ne nyame a wɔsom no, ne werɛ afi nyame a wɔkura Bible kyerɛkyerɛ asɔremma no. Ne werɛ afi saa Nyame no, seesei wahu sɛ Nyame ne tumi, enti no kɔ na kɔgyina nsuo ho, fa kosua na kɔbɔ dua wɔ nsuo no ho, Nyame mfa wɔn bɔne nkyɛ wɔnom. So wɔn bɛgyina hɔ na yɛ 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 yɛha nnipa adwene aa, gye sika akɛseɛ aa, gye yɛn bɔtɔm sika nyinaa, yɛde Nyame din, yɛwie a ne yɛasan aka akyerɛ obi so wɔnkɔ nsuo ho nkɔbɔ dua. Nso ɔyɛ adeɛ no, me na menim sɛ adeɛ no a ɔyɛ no, bɛɛma no ba ɔbɛsan ayɛ. Ɔyɛ deɛ ade? Mepakyɛw sɛ nsuo gu ɛɛ Milo ayi mu, ayi kyɛ ayi mu no, ɛna ne ti na ɛkata so no, otue, yɛtuetue. Nti ɔdane ne sei, ɔwɔ nsɛm bi a ɔrecite, nti ɔka no a, na wabɔ din, nti ɔbɔ din na sɛ ɛwɔ a, ade no bɛsɔne te sɛ sɔneɛ, sɛdeɛ nsuo no. Na deɛ yɛabobɔ, yɛabobɔ no ntokuro na ɛnsɔne. Ɛhɛn, nti ɔbɔɔ me ba no din sɛ, sɛ me ba no na Ah, afa a. mekyerɛ sɛ, sɛ yɛabobɔ no ntokuro. Ɛhɛn, yɛabɔ no ntokuro Na nti. yɛabɔ no ntokuro a yɛde nsuo agu mu, bɛsi dɛn na ɛnsɔne? Nti ɔbɔɔ me ba no din sɛ me ba no na afa a, Ɛɛ. adeɛ no, nsuo no mmra te sɛ wowɔ shower ase a nsuo no Ɛɛ. yɛ no. Ɛɛ. Ɔyɛɛ no, Ɔbɔɔ me ba no din amma. Ɛma But wɔn ɔbɔɔ ma ne bɛɛma no naadaa din yɛde no. adeɛ bi ahyehyɛ hɔ ma ne Ɔbɔɔ naadaa bɛɛma no din no na na. ɛsane maame gyae gyae Nti gyae gyae. ɔbaeɛ no na menim sɛ ebia bɛɛma no baeɛ no Nkurɔfoɔ asa ɔbɛsan nneɛma ayɛ nkurɔfoɔ asa. but ɔbaeɛ no wanyɛ ɛna ɔka kyerɛ me sɛ me deɛ mentwa so sika no mentwa so Sister ɛma no wɔ mese hɔ. nkurɔfoɔ asa ka ɛnkane wonim nkurɔfoɔ asa. Hmm ɛnka ne wa yi ne yɛ susua yi ɛyi wɔn wɔn ba a na wasɔ ne kɛtrɛ ma wɔsi matwa wɔ wie a na ɔsan de magic ahan yɛ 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 magic yɛ yɛ frɛ no korɔfo asa korɔfo asafoɔ bro ne edi mirika na wafa ne kɛtrɛ ma no watwa sɛ ɛyɛ boa otwa na wɔ wie a na wasan de atare hɔ sista dwene wo ho a ɛyi bi azaa. Hwan biribi hyɛ adeɛ no mu otwa hwan konko na hwan bɔ din na hwan sɔneɛ ɛna hwan yɛ na hwan sɔneɛ. Ɛɛ nti na ɔyɛ na ɛyɛ me nti me deɛ mete hɔ na mehwɛ obisa me sɛ deɛ ɔyɛ no beginning koraa odi kan de tɔfe gu hɔ ɛna asɛ deɛ kane no na yɛde aboɔ di agorɔ no ɔto gu hɔ sei ɛna obisa me sɛ ah deɛ ɔyɛ no mete aseɛ ɛna mese me deɛ daabi me menni ani nti deɛ ɔyɛ no biara nni hɔ a menim nti agye sɛ ɔno no a ɔnim no ɛka kyerɛ me. Ɛna ɛno nso n'aseɛ ne sɛ ɛno nso ɔde hwehwɛ sika no. Nso ne nyinaa akyi sika no ama. Nti ɔno no ɔgye wo sika kakra. Ɔgye me ɛyi ɛɛ hundred cedis before sɛ ɔbɛyɛ saa deɛ no ɔgye me hundred cedis. I see. Okay nti yɛnhwɛ bɛrima yi yɛfrɛ no sɛn? Mepakyɛ ɔde Kwabena Yɔsen. Kwabena Yɔsen. I Kwabena ofiri hene? Ɔka kyerɛ me sɛ ɔfiri Cape Coast saa na na ɔka but me me deɛ Yɔsen Cape Coast but ɔno na ɛka yɛ ba wo deɛ woanhunu adɛn woanhunu n'abusua da. Mepakyɛ daabi mɛhu ne ne namfofoɔ ɛyɛ kasa kɛse w'anim ne mma nti wɔnka ɔnso obi kasa koraa na wohu n'ani wohu n'ano a Wotumi hu deɛ ɔreka nti mesrɛ wo. Mepakyɛw, ne nnamfofoɔ na na ɔde wɔn ba, but sɛ onua mo paa deɛ, mm. Adɛn, na ɔsɛ ɔmaame ne ɔpapa awu anaa yɛwoo ɔno nko ara? Ɔ, ɔ, ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔwɔ nua mo, but ne papa, ɔte ne papa fie. Ɛwɔ henefa? Accra hɔ, ɔte ne papa fie. Nkra hɔ, wokɔ hɔ da? Mepakyɛw, daabi. Ne fie hɔ, baabi a ɔte no deɛ mennim hɔ, but n'adwuma mu na menim hɔ. Ɔyɛ deɛ adwuma? Ɔyɛ ɛɛ speaker no a ɛsisi asɔre dɛm no a wɔkasa a ɛ ɛ sound wɔ mu no. Adwuma a wasua a ɔyɛ. Ɔwɔ Star Junction hɔ na ɔwɔ. Accra Star Junction hɔ na ɔwɔ. Okay, Yɔsen. Pakyɛw. Alright. Na ɛ wo ne no tena mfie sɛn? Mepakyɛw 8 years to 9 years. Hey! Sɛn? 8 to 9 yɛbɛnya. Me ne tenae akyɛ. Ah, woankɔsra no Nkran da? Mpakyɛw, daabi. Deɛ nti? Mankɔ hɔ da. Adɛn na wa, wo na woampɛ sɛ ɔbɛkorɔ anaa wɔno na ampɛ sɛ ɔbɛba? Me, meka bae, meka a ɔse ae. Me deɛ menka m'akoma nto me yam, ɔnni yerɛ. Ɛɛ, ne papa fie hɔ na ɔte no, ɛhɔ nte sɛ me hɔ a washroom ne adeade hyehyɛ hɔ. Toilet no, wɔn dɔɔso, nnipa bebree kɔ Ah, so, wo so mekɔ a wobɛkɔ, ɛbɛgye and me. woanka nkyerɛ no sɛ Ɛɛ, eh, obi dɔ wo, ɔdɔ wo ne wo biribiara nti Mpakyɛw, sɛ ae, public meka toilet kyerɛɛ koraa na no. abɛkɔ akɔnen Meka kyerɛɛ no na sɛ woaba ɛno a deɛ wobɛkɔ. menhwɛ hɔ, nti no ɔno deɛ ɔne me nkɔ. Ɔka kyerɛɛ me sɛ ne papa no, ɔha adwene. Ɔpapa no ha adwene paa, ɔpapa ne main wei no, ɔpapa no ha adwene nti no me deɛ menya abotorɔ, ɔno ara yɛ ne fie, ɔyɛ wie a ɔde me bɛkɔ hɔ. Ɔpapa ha adwene? Mpakyɛw ae. Adɛn ɛm wanyini kyɛn no like ɔyɛ young guy afei na wɔpɛ brabɔ a wɔpapa hyɛ ne so anaa? Marco mpakyɛw daabi, ɔno ɔba. Wɔkyɛn wo anaa wokyɛn no? Mpakyɛw ɔno kyɛn me. Wɔ wɔ bɛ wɔ bɛ mfie sɛn? Ah ɔ ɔ 52. Ah! Wɔwɔ mfie sɛn? 52. 22. Ɛna wɔnni yere. Ɛna 51. Ɛna wowɔ 51. Ɛna ɔno no papa yɛ deɛn? Ɔse ne papa no ɔha adwen. Mekɔ hɔ a, ɔpapa no ha adwen, ɔha adwen nti no. Ɔmaame koraa phone so na oyi ɔmaame picture de kyerɛ me. Yɛ a wohu ayi wogye dii sɛ wɔmaame a? Ɔse ɔmaame afiri mu akɔ mi no ɛno deɛ mennim because me na mewɔ Accra hɔ nom no time bia ɔno no time bia ɔte adwuma mu time bia ɔbɛfiri ayi adwuma mu a ɔbɛkɔ fie no na adeɛ asa a ɔkɔda. Ana se nyinaa Nti na me yɛbɛkɔ no na me yɛyɛ na mewɔ kɔ. Accra na me monitor no paa nso so me yɛɛyɛɛ manhu baabi a ɔde Ah na me kyerɛ sɛ firi wo hɔ. wo na wote Accra? Mpakyɛw ae ɛhɔ na na mewɔ na metu firi hɔ. Ɛ nti a ɛ na wote hɔ na wode hyia no wɔ hɔ no? Mepakyɛw ae. Wo wotenaa hɔ mfie sɛn ansa na woretu aba Kumasi? Accra deɛ na mesua ɛna mekɔ tenaa hɔ na Enti mesua. enti wohuu no no ɛdii sɛn ansa na woreba Kumasi? Mehuu no no mehuu no no 3 years bɛba 3 years mu. Ɛna mede firi hɔ ba. Ɛna wode firi hɔ baa Kumase. Na kyerɛ sɛ wotenaa, sɛ wo ne no atena 8 years a, na kyerɛ sɛ wo, wohuu no no, wotenaa Accra bɛyɛ 5 years. Wohuu no no, ɔsee wo pɛ no a wote aseɛ no, wotenaa Accra bɛyɛ 5 years ansa na woresan bɛtu aba Kumase bɛyɛ 3 years. Ahaa, Marco, deɛ ɛ, ɛ, deɛ ɛwɔ hɔ ne sɛ, na mɛ, mekɔ, mewɔ Accra no, me no meyɛ obi a menyɛ adwuma baako. Nti na mekɔ Togo nso kɔfa nneɛma, nti na ɔtɔ adeɛ wɔ me hɔ. Na kɔfa deɛ nneɛma? Na coat, ɔtɔ coat wɔ me hɔ. Nti through coat no a na ɔtɔ no na ɛmaa me ne no bɛyɛɛ free, but na ɛno no, wamfa pɛ asɛm anyɛ dɛn amma. Suit, mmarima suit yi bi. Mepakyɛw, ae, ɛne lace nom ne chain ne adeade, ɛno na na mekɔfa de ba. Nti meba no a, ɔno no coat no na ɔtɔ. Ahaa. Nti Ɛyi nneɛma no a na ɔtɔ wɔ me hɔ no na ɛmaa me ne no bɛyɛɛ free. Enti me me ne no bɛyɛɛ free na me me baa Kumasi ha na mepɛ number bi. Nti mekɔyii deɛ matw ɛɛ book bi a matwerɛtwerɛ numbers wɔ mu a mehuiɛ no, ɛna me mehu ɔno ne number. Nti mehuiɛ na me mefrɛɛ no. Na ɔse ah Esther na mehu wo akyɛ paa o wowɔ he? Na mese o me mabɛdi Kumasi. Na ɔse o Kumasi deɛ metaa ba hɔ paa nti meba a kyerɛ me baabi a wowɔ. Ɛna me memaa no direction. Nti ɔno baeɛ no ɛna ɔhwɛ hɔ din na ɔse Ɔhwɛ hene fa aa din. sɛ kyerɛ sɛ ɔhwɛ a aben. Ɔ aha na Ahaa ɔhwɛ hene din. aa sɛ kyerɛ sɛ ɔ ɔ ɔ ɔbɛ ɔbaeɛ na ɔhwɛ the way a Ɔbaa efie fie hɔ no, ɛno na ahaa mepɛ sɛ wosi no hmm pi. saa ɔbaa fie hɔ no the way a ɔbɛhu the way a fie hɔ no mayɛ fie hɔ no nti na ɔfeel sɛ bi a Meyɛ gyimifo ɔbɛfa me ho ayɛ dɛn adidi nti ɔbaeɛ na ɔno dii kan. Efie hɔ yɛ kama Mpakyɛw ae. nti wɔbɛbɔ wura hɔ no Mepakyɛw ae. wɔhunu sɛ waweɛ wɔ ho Mepakyɛw wɔhunu sɛ ae. wo ho ɛdɛ Mepakyɛw ae. wɔ wɔ wɔbɛ ai wɔbɛwawae bi ɛyi Ahaa. ɛyɛ yɛka no sɛn. Ɛna me nso ɔba nso aduane deɛ Ice menoa bi block. ma no di kama. Saa adeɛ no deɛ. Wɔnoa adu wonoa aduane ma no di. Ae. Megye sika Wɔma wɔ akɔ ne hɔ. ahoma. Megye sika wɔ ne hɔ sometimes ɔbɛma me ebi nso wɔ hɔ ɔka kyerɛ me sɛ Esther ɛnɛ deɛ. Adwuma no nyɛ koraa nti me nso Ɛyɛ koraa mentumi. a ɛnyɛ efie hɔ nti. Ahaa me nso mentumi nhwɛ no na me ne me ba no nnidi abrɛ ɔno nyɛ dɛn ɔnni bi. Me because of me ba no nti time biara me yɛ yɛ nnuane hyɛ fridge ɔno ɔntumi kɔm koraa me ba no nti time biara me yɛ yɛ nnuane nti ɔfiri lecture ba a na wayi bi na wa wa heat na wadi nti ɔba saa no a na kyerɛ sɛ oh Esther fufuo ne ade ade me nso mewɔ biribiara bi na ɛndeɛ mayɛ ama no ɔno nso ɛno na ɔpɛ fufuo. Wahu? Nti wayɛ n'adwene sɛ ɔbɛbu me kwasea maako. But me, ɔka kyerɛ me sɛ ɔnni yere. Ɔyɛ dansinkran bɛrima. Wayɛ n'adwene sɛ Saa. ɔbɛdidi wo ho. Ɔnim Ahaa, sɛ me sika asɛ wɔ twii ho. no, asɛ twii no, Dansinkran, ɛyɛ a na menhu ka yie. dansinkran, yɛ, yɛ, Hmm. wayɛ ayi nti na meka kyerɛ no, mese me nua bɛrima makye dede ne nnwuma a ɔto yɛ yi, ɛsɛ sɛ wɔ sɛ ɔyɛ ayi remix. Anaa nyɛ wo na ɛto yɛ boy. Mmaa pɛ de adeɛ wɔ biribi biribi ɛnyɛ saa na. Mepa kyɛ ɔno ara na ɛto yɛ amakye dede. Good sɛ sɛ wɔ so ɔyɛ remes because mmarima nyinaa pɛ de adeɛ wɔ ɔbaa bi de case ba a na sɛ ebi ɛyɛ agyapadeɛ na wɔne barima no gyae wɔse me ne no ayɛ agyapadeɛ nti barima no nfa me deɛ ma me a wɔn a wɔbɛfrɛ ɛna mmaa yɛ aniberefoɔ mese sɛ baa nyɛ aniberefoɔ neɛ barima yi nso ɔbaa yi kɔ efa agyapadeɛ no ma ne nkɔe. Sɛ wo ne na yɛɛyɛ ɛna ɔno ne ne wagya yɛ na wɔkɔ na ɔse ma me bi me ne wo brɛ ɛna ɛna wɔnkɔ ɛna mmaa pɛ yɛ ani brɛ ɛna wɔn pɛ agyapadeɛ bɛɛma yi sɛ mo mpɛ agyapadeɛ a mo ne mmaa ne brɛ na wɔde gya yɛ ba na wɔn kɔ a na mo asoa agyapadeɛ no nyinaa na mo so de ama mmaa no kɔ because mo ani mmere adeɛ. Nti Marko ɔka kyerɛ me Mmarima sɛ nyinaa pɛ deɛ ɛ ɛ ɔka baabi kyerɛ asɔnsɔn wɔ ɔka wɔn kyerɛ mpɛ me sɛ kyekyɛ. ɔ ɔ ɔne ne yere no ɔne no nni hɔ koraa ne yere no kɔbɔ adwaman Ɔkɔbɔ So wahu? adwaman nti wapam no. Wapam no nti me no, me nso so mempɛ saa adeɛ no mempɛ sɛ obi wɔ yere na wobɛkɔ akɔtale ho. Nti Ɛneɛ me na ɔwɔ bi. Aha, nti me nso menim. Nti me nso ɔkaa saa no, me nso menim sɛ ebi ɔnni yere. Ɛna kyerɛ sɛ, nti adaa no koraa deɛ, deɛ ɔkaeɛ ne sɛ ah seesei ɔne ne yere no abom. Na mese saa wahu, wode me sika no ɛɛsan akɔware ɔbaa no, ɛne ɛbɛhwɛ. Ɔfaa sika no wie, Mepakyɛw yɛnim ae. sɛ ɔna ɛfaeɛ, but sɛ Mepakyɛw. ɔno na ɛfaeɛ ampa a, Ɛwɔ ne hɔ wɔfa Maako, wieɛ sika no, no deɛ ɛwɔ ne hɔ. ɛna ɔbɛka Ɛwɔ ne akyerɛ, hɔ. ɔfa wieɛ no, sɛ wo sika no yeraeɛ no, ɛdii sɛ yɛ ansa na ɔbɛka akyerɛ wo sɛ ɔne ne yere aka abom. Nansa yi ara o, ɛno nso mede kɔɔ TV station a wɔn ɛyi ɛɛ wɔn frɛ no wɔ ɛyi ɛɛ line so. Ɛna ɔkaa sɛ panyimu no ahaa panyimu no ebusaa no sɛ mepaakyɛw o waware anaa? Ɛna ɔse ae na mawa na me maware ba me ne ne gya ba sɛsi a no yɛaka abom. Ɛna ɔkaa sɛ ae saa na ɔkae ɛna ɔse yɛaka abom. Okay. Saa na ɔkae. Na me nea mente aseɛ ne sɛ wo ne bɛrima atena 8 years na ɔno na sɔre a ɔba Nkran wakɔyɛ adwuma wɔ hɔ da wɔse me papa ha adwene at the age of 52 enti watumi agye n'adi ara ne n'atena wanhyɛ no sɛ kyenkyere ase wo papa ha adwene kora mpɛ sɛ mekɔ ofie hɔ ɔha adwene ebi a na mmaa na ɛba no ɛna wɔn su ba nyɛ na wo papa mpɛ wɔn asɛm ebi a na wo deɛ wo su ba yɛ nti wokɔ a papa no bɛdɔn ɛsono bere koro kra na ɛsono akɔkɔ kra. Maako. Adɛn na wamma ne pressure ankɔ ne fie? Maako mpakyɛw, ɛno deɛ meka paa, me ne no koraa na me ne no ko so. Na wo ne Me no. ne no ko so, but me meka kyerɛ no sɛ ebia ɔno Accra hɔ no, ɔsesa mmaa de ba fie hɔ. Nti ɔsesa mmaa de ba fie hɔ no, ebia ɛno na papa no hu a, ɔmpɛ Nti a. nka wokɔɔeɛ a nka papa no bɛka kyerɛ wo. Wokɔɔeɛ a nka abɛhunu biribi. So Nti wahu, fie me hɔ meka wamma but. woamfa w'ani sei koraa ankɔhunu da? Mpakyɛw daabi. Ɛ kwan a yɛfa de kɔ fie hɔ koraa wamma woankɔhunu da? Mepakyɛw daabi. Maame wɔ wɔ yere. Ne ne namfo ne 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 namfofoɔ no a na wɔn ɔde ɔne wɔn ba hɔ no, wɔn na na mefrɛ wɔn a wɔn nso mebisa wɔn a wɔn nso so se ɛyɛ ampa ɔnni yere. Ah na wɔ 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 mmarima Ɔse wɔn ɔnni barima yere. yi mu ne namfofoɔ a wɔn nam nyinaa obiara wɔ yere wɔ mpena. Nnamfofoɔ no nyinaa wɔ mpena. Ɛnnɛ wo wo kunu, wo tiri anyɛ yie na wo kunu kɔfa ayɔnko a wanya a, obi wɔ hɔ koraa no a na ɔmpɛ mmaa. Nso da koro bi, oh me yɛnkɔtena ha na ɔbaa bi retwam, me yɛnkɔtena na ɔbaa bi retwam na ɔka ne ma no na ɔka ne ma. Wo kunu kɔ nya me wɔ yere a ɔbɛka akyerɛ wo sɛ gya w'asɛm no ɛyɛ wɔ yere koraa. Ɔbɛsɛe wo kunu adwene yi ama ɛbɛduru baabi no wobɛhu sɛ wakye ɔbaa yi aba abɛtena wo kunu nkyɛn wɔdo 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 wobɛhu sɛ ɔde awom. Nti Marko, ɛbaa Enti saa saa no. nnamfofoɔ no a wɔwɔ barima no nkyɛn no deɛ, wɔbɛsi no aka nokorɛ akyerɛ wɔ Ɛnna deɛ sɛ ɔka wo no yɛ kunu nokorɛ ɛ, ɛ, paa. ayi, barima no wɔ yere. Mm, deɛ ɔka no yɛ nokorɛ. Nti no, me nso so menim sɛ manya barima a me ne no wɔ hɔ. Nti Ɛ, ɛbaa wɔ hɔ saa no, sɛn? ɔkɔɔ Dubai no, ɔkɔdii 3 years na ɔfrɛɛ me ka kyerɛɛ me sɛ mentena ase ntwɛn no, na ɔbɛware me. Nti me nso obiara ba a, memfii. Me, menim sɛ sɛ wei na me ne no wɔ hɔ. Nti me nso meyii m'adwene firii so sɛ me nso me ne obi wɔ hɔ. Nti obiara ba a, memfii. Nti seesei ara no, wabu me Ɔkɔɔ kwasia. Dubai 3 years. Paatwɔ ae, ne nyinaa Wotena. metena, ɔno nso so ɔnim paa sɛ me meyɛ obi a menyɛ mmarimasɛm, ɔnim paa, ɔnim me, ɔnim me paa sɛ me Ana na mente ɛdeɛ saa. ɛdeɛ ade pa ɛneɛ na ebi a So wahu, wayɛ ɔnim. bi ama wo nti ɛnnɛ yi ɛɛm wɔpɛ sɛ ɔno nso wɔkɔ deɛ a kyerɛ sɛ deɛ wayɛ ama wo anware wo deɛ a wɔtumi akɔ. Ɛdeɛ ade na ɛyi Yɔsen tumi yɛ maa wo paa a wotumi dane wo ho nyinaa maa no saa? Maakɔ Asɛ mpa wogye me maa no. Maakɔ mpakyɛw na asɛ the way a me mekɔ a menhu ɔbaa biaa wɔ ne ho a Ɛwɔ ne ho ta na na sɛ wonkɔ ne ti fie. Haa saa na Wokɔ adeɛ no n'adwuma mu. kɔyɛɛ mpakyɛw ae nti me Ɛna nso nyɛ da menim biara sɛ nso na akɔ adwuma mu hɔ. Mpakyɛw daabi agye sɛ ebia mekɔ akɔ dan me ka mekɔgye me sika Saa. Ahaa mekɔgye me sika. Adwuma mu deɛ sɛ yɛnfa baa ntena hɔ. Wɔhan dan wɔ adwuma mu hɔ. Eh, ɛna ɛnyɛ adwuma mu hɔ ara nso na wɔteɛ. Mpakyɛw Wɔn sɛ daabi. obi wɔ hɔ a wɔsi dan na wɔde animu no ayɛ eh, ne store ɛna ɔte hɔ yɛ adwuma. Mpakyɛw Wɔwie daabi. no watotom na wakɔ ne fie akɔda. Mpakyɛw ae. Exactly. Ɛna nyɛ da biara nso na wo ne ne wosɔre a wo ne ne te hɔ. Mepakyɛw Ɛna daabi. wɔhan ɛdan nso ma woɔ ɛwɔ n'adwuma nkyɛn hɔ. Mpakyɛw daabi. Nti besi dɛn na wɔwɔ yere a wahu bɛrima a wanya mfe 52, 52 years, yɛ a wɔka kyerɛ sɛ ɔda so te wɔ papa nkyɛn ma ɔpapa ha adwene? Papa bɛn na ebetumi ahwɛ ne ba sɛ wanya 52 years sɛ ma me ba ne nware? Papa bɛn no na dɛ ɔpapa di ne tirim? Ɔno Marco ɔno se ne mma ne maame no ɔne ɔno tuu kwan kɔɔ Malaysia no ayi ba ntɔkwa ntɔkwa sɛ ɛhɔ no akɔyɛ family house, ne yere no wɔ fie hɔ nti ɔse asɛ ntɔkwa ntɔkwa ne ade ade nti ɔbaeɛ no na awaregyaeɛ baeɛ na kyerɛ sɛ ɔbaa no kɔɔ ne baabi saa na na ɔno bɛrima no ka o Marco. Na deɛ ne wɔnka saa na na ɔde awie ne heart ɔbɛ so wɔnka da yi. So ɔho saa na ɔno kaeɛ saa na ade Wɔka no deɛ ɛbɛyɛ wo kɔyɛɛ. dɛ, ɔka deɛ wobɛgye ato mu anaasɛ ɛyi saa berɛ no na Esther ebi a wo mfie no kɔ anim a. Pressure wɔ soɔ sɛ wobɛnya kunu, wobɛnya bɛɛma na wo ne no atena because mmaa ɛkɔ wɔn anim a na saa nneɛma no ɛɛba nti ɛyɛ saa bɛɛma bi a wɔ wɔ wɔbɛyɛ yi biara no na wo nso woate aseɛ ama no. Wo mfie no na w'ani woayɛ desperate for awareɛ. Ɛnde ɛyɛ nokorɛ because na me no me ɔkɔɔ ɛɛ Dubai no ntɔkwa kakraa before sɛ ɔbɛkɔ no yɛkoeɛ nti na ayɛ sɛ me deɛ me san nso yii m'adwen firii ne so nti me nam anadwo biara na ɔsan de line foreign line bi frɛɛ me nti ɔfrɛɛ me na me se ah na kuro wei deɛ hwan na menni no wɔ so nti ɛyɛɛ na afei deɛ ɔse ah ɛyɛ me o na me se wo hwan ɔse ah wo kunu Tony Ɛna mese aa na wo wɔ he na ade wei no na ɔse o menni ha mekɔ na afei na wamfa me number no amma m'adamfo bi ɛmfa amma obiara na mese o na me me deɛ ɛyɛ dɛn na me mede wo number ma wo w'adamfo sɛ wo nkaa sɛ me memfa wo number mma w'adamfo a me mentumi mfa wo number mma w'adamfo na ɔno ɔka kyerɛ me sɛ mentena ase ntwɛn no na ɔkɔ aba matena ase atwɛn no me ba nso baako o ɔse mentwɛn o. Wo ba baako pɛ? Mpakyɛw ɛdeɛ no a me ne no baa ɔno pɛ. I see. Na kyerɛ sɛ ɛyi ɛyi na kyerɛ sɛ Yɔsen koraa no wanhyɛ da ammie n'ano sɛ ɔpɛ wo. Ɔkae, ɔno ara na ɔkae, ɔbaa fie hɔ no. Sɛ wo na akɔ frɛ no o. Ɛ na me no me hwehwɛ different number ɛna nti me me huu no ɔno ne number no ɛna me me frɛ no nti me me frɛ no na me se a. Adɛn na onim nipa no a ɔhwehwɛ ne number no anaa? Yɛ ɔbɛkɔ Mepakyɛw akɔ frɛ no ama daabi wo. Sɛ me me huu no akyɛ nti me me huu ne number no a Na me sɛ me nyɛ frɛ ɔno no nko no. ɛnyɛ ɔno nko ara na ɛtɔ w'adeɛ nti nyɛ ɔno nko ara ne bɛrima Ah a saa ne tam din koraa deɛ ɛne na ne ne mafiri number hɔ wɔ wo saa book tam no mu. koraa deɛ na mako mafiri hɔ aba Kumasi ha. Ebia na wo nso wohuu no no wode nneɛma kɔma no no wohwɛ sɛdeɛ ne nyinasoɔ Ma si Marco teɛ a mpakyɛw ebia daabi na wo nso wokɔdɔɔ mm no Marco but mpakyɛw na daabi wotwɛn sɛ me ebia deɛ mmerɛ bi bɛba a nokorɛ wɔde nim bɛbɔ ni soɔ. Nyame ne me me yɛka ne sɛ me danseni me deɛ saa adeɛ no koraa deɛ menim yɛ. Sɛ ɔbaa wo bɛ ka kyɛ bɛɛma sɛ. Ah menkyɛ sɛ wo na akɔ ka ayɛ o but ebia wode nneɛma kɔma no na wohwɛ ne nyinasoɔ ne adeɛ ebia na wo nso wɔyɛ wo wo spec wɔyɛ wo spec yɛ kasa sɛ wote aseɛ na meka wɔn ayi no bi like ɔho. Maako na me no na me de menim sɛ me ne no nam as adamfoɔ ɔtɔ me hɔ adeɛ nti ɔno no me me frɛ no no ɛna obisa me sɛ ah Esther me hu wo akyɛ o wampa a womma me hɔ na me sɛ sia deɛ menni ha mabɛdi Kumasi na ɔse o ɛhɔ deɛ meba hɔ paa bɛyɛ adwuma ɛma asɔre nsɔre nti meba a Ɔbɛba hɔ. ɔbɛba menkyerɛ no baabi a ɔwɔ ɔbɛba hɔ ahaa. Nti ɔno wobɛhunu fie hɔ no na wobɛhunu wo wo fridge mu nnuane no. Ɛna ɔbaeɛ no nso me nko a barima biara nka ɔno ankasa no mewɔ Accra no ɔnim sɛ me no menyɛ mmarimasɛm ɔnim. Adɛn na wo ne no di nkɔmmɔ kɔ akyiri saa? Mepakyɛw daabi ɛdu baabi koraa ɔno ara koraa tumi ka sɛ oh Esther ma mempɛ boy mma wo adɛn na wote hɔ din saa meyɛ obi a Mempɛ kasa mete hɔ a Nti ɛhɔ no dinn. deɛ saa time no ɛhɔ no deɛ ne wɔnya anka ɔbɛpɛ boy ama but ɔbɛhunu fie hɔ no ɛna ɔhunu sɛ fie hɔ ɛdɛ nti saa deɛ ɔno ara bɛhyɛ hɔ. Nsikrani bɛɛma ma mentwa me ho mmra Salomeni bɛɛma bɛɛma sɛdeɛ wotie yi paa bɛdeda ba hɔ by heart by heart saa deɛ a ɛno no ɛ ɛ a aseɛ ne sɛn? Yɛwie aba no so ɛ me yɛntwa yɛn ho sisi a mmrafo adwenkyerɛ bra 0245 301 462. Na Yɔsen tenaeɛ no, sɛ ɔno nso ammɔ awareɛ so sɛ ebia, oh, sesei deɛ yɛatena bɛ one year, 2 year, 3 years, mahunu sɛ woyɛ ɔbaa pa, wobɔɔ ho mmɔden ne sei ne sei ne sei nti no, ma menkɔhunu abusuafoɔ. Maako mpakyɛw na ɔka na ɔka paa but me na me hu no sɛ ɔka wɔ n'ano kɛkɛ ɔka na me so koraa me so me bisa no but na me me hu sɛ ɔka because na Na ɔka sɔfo ne bi sɛn because sɛ na ɔka deɛ a na wɔ sɛ wo lead no de no kɔ ɛkɔ abusuafoɔ hɔ nti sɛ mo kɔ no ɔka kyerɛ sɛ bi a wɔ sɛ tutu hyɛ da na wahunu sɛ boapayɔ ɔka ne sɛn. Ɔka ɔyɛ a ɔka me koraa no ne nnamfofoɔ no ɔka m'asɛm sɛ Esther Esther bi a ɔne no wɔ hɔ wɔ Kumasi ɔyɛ good paa na ɔnhu ne so baa da ɔyɛ good paa ɔba the way a meyɛ no no ɔyɛ good na ɔne me bɛtena ɔbɛware me nti ɔbaa na me nso maka akyerɛ no sɛ na adɛn na dadaada wo mmɛsen because me so no ɔmo bisa me sɛ adɛn na dadaada wote hɔ nom a bɛɛma nka ho me time biara mekɔ yɛ kurom ɔmo bisa me but ɔmo bisa a na me mayi m'ani memfii obiara. W'abusuafoɔ bisa wo Paatwɔ bɛɛma ae. a wo ne no teɛ. Paatwɔ ae nti na ɔkɔɔ Dubai no nti me maame baako bi bisa na mese ɔnni hɔ watu kwan na ɔso ɔba a nti ɔbaeɛ no nso so deɛ na kyerɛ sɛ De sika aba abɛdi ne side, ɛno koraa deɛ na kyerɛ sɛ mefrɛ no mpo ɔmfii me. Dubai no ɔkɔ ɔna aboa no anaa? Mpakyɛw daabi, me ka plane mu, ɛno deɛ ɔno ara ne sweat na ɔde kɔɔɛ. Okay, eh, apart from eh, ɛberɛ a wo ne no teɛ no sɛ ebia ɔbɛba na ɛtore bi a ɔse menni sika wɔ hɔ ɛno nti me kɔn dɔ aduane wei noa ma me no na ɔgyegye wo hɔ sika, oh ebia ma bosea wei mede bɛma wo, eh, biribi saa. Marko mpakyɛw ae, tam a eh, covid no baeɛ no, a na yɛse ma obiara mpue no, ɔfrɛɛ me na ɔka kyerɛɛ me sɛ ae, ne ho kyere no paa. Saa tam no na eh, me maame panyin ne ba asɛnde me sika kakra. Nti ɔkaeɛ na meyii bi na mede kɔmaa, mede kɔsɛndee no wɔ kurom, eh, Dɔkta Mensah hɔ. Meyii bi na mede kɔ sɛ, ɛyɛ a ɔbisa me. Bi wɔ hɔ ɔtumi ka sɛ ae, ɔnni sika na mema no sika, ɔpɛ sɛ ɔyɛ mɔne anwa. Ah! Adɛn, na n'adwuma no agu? Ɔno no a ɔbisa me sika no, na asɛ ɔde pressure nti afei bɛduru baabi meka kyerɛ no sɛ krakye wowɔ he? Me the way a wo pressure me sika no, me feel sɛ me ne wo tan koraa, memmusaa wo sɛ ma me sika nkɔbɔ me ti da, mennim yɛ. Memmusaa no bi da, pant koraa ɔntɔɔ bi maa me da. Nti wamma wo sika koraa da? Sika Apart no from deɛ deɛ, ɔde ma wo sɛ ebi a noa aduane mm, ma Marco, yɛ ni. sika no deɛ sɛ ɔde ma me a na ɔreba na ɔse ebi a menkɔdi dwa, ahaa, ɔno Ɛno deɛ koraa ɔde ama wo fufuo, ayɛ sɛn? ɛno ɔde ama me ayɛ 200 cedis. Okay. Mhm. Ebi wɔ hɔ koraa ɔde ma me a, mekɔ, me manage. Me no meyɛ obi a me, mempɛ, menya sika a memfa nyɛ m'anum m'anum, ahaa. Nti bi wɔ hɔ a me manage no nkakra nkakra, nti nsesa ka a mesan de kɔma no. Sɛ mekɔ dii dwa no sika ɛkae nti ɔyɛ me saa no ma akɔyɛ me ya paa. Bɛɛma a wɔbɛdi woɔ na wɔnsan mma wo hwee no, Sika no, wɔntɔ wɔntɔ drɔs ma nso wɔbɛworɔ na wɔno no wɔde ma wo a wosan kɔ kɔma no nsesa. Mpakyɛw a me ba a me ma no yɛ aware sɛ nsesa no deɛ ɛkaeɛ ni. Na wode ama no na ɔno nso agye. Obi wɔ hɔ ɔka kyerɛ me sɛ me ma no wɔ hɔ memfa obi wɔ hɔ nso ɔbɛgye. Deɛ nti na na wɔyɛ no saa? Ne ho yɛ ɔfɛ dodo anaasɛ deɛ? Na, na, Marko, na asɛ mepɛ sɛ me, me, mekyerɛ sɛ meyɛ obi a m'ani mmere sika. Hmm, m'ani. Na sɛ wei deɛ nyɛ sika aniberasɛm. Hmm. Wei deɛ sɛ mpena a wo ne no teɛ. Na, na asɛ mepɛ sɛ medi nokorɛ ma no, saa na mepɛ sɛ mekyerɛ. Na ɔno wɔdi nokorɛ ma wo. Ɛhɛn, ɛno ne asɛm. Bɛrima a wɔwɔ yere a wɔde nka atwa wɔn torɔ sɛ wɔnni yere, na wantumi amfa wo ankɔ ne fie da. Wɔno no, wɔreba no nyinaa no yɛ atorɔ na ɔde baeɛ. Biribi nti na ɔde baeɛ. Wamma no awareɛ, na wamma no serious relationship. Ɛyɛ biribi nti na ɔbaeɛ. Okay, enti motena motena yɛ duru sɛn ansa na na ma mebɔ o. So ɔbaeɛ wɔbɛhu wo ba no, wo ba panin no. Me ba no Wo ba. deɛ onim no. Yɛwɔ akra nyina onim no. Wo ba no ɔpɛ na like wo ba no pɛ Ohuu no de edi nkan a wɔ n'ani bɔɔ Tony soɔ no, wanka ankyerɛ no sɛ, Ma, barima wei deɛ ɔmmoa yɛn. Wanka. Na n'ani agye sɛ wanya barima. Ɔno deɛ, me ba no deɛ, na ɔkeka kɔ ne ho paa. Mɛtumi koraa aka sɛ ɔne me ba no koraa yɛ close koraa sen me. Wafa wo sika da? Sɛ mede sika bɛto hɔ bɛfa deɛ, me ankasa no mede adeɛ to hɔ koraa no a, ebi wɔ hɔ a, menkae ne ade. Wode adeɛ to a wonkae? Wode sika to a wonkae? Mede bɛto hɔ, sɛ ɔbɛyi, sɛ mede to hɔ na ɔfa a, Marko, ɛno deɛ menkae. Ei, ɛnneɛ wo sika dɔɔso, ma bia yi, Ɛna ma ebi mmosea. nso a, ebi nso a na ɔfa, ɛna Wonhu no. ɔfa, ahaa, ɛna me ho, ɛna the way, baabi a mɛkɔ biara nso yɛse wɔ, wɔpɛ nnuro na me na ɔde asie me, ɔyɛ ne ho sɛ nyamesom, so wahu sɛ me no, meyɛ saa type no. Meyɛ, mekɔ, memfa m'asɔre nni agorɔ. Nti no ɔno nso ɔde saa adeɛ no na ɔde baeɛ. Wayɛ ne ho sɛ ɔsom Nyame, sɛ na ɔboa, ɔde akatakata no, ɔnante nnuro so paa. Wɔn na ɛkaeɛ, Baabi a ɛnyɛ wo na mekɔ bia, wohunui. ah, me deɛ menni ani, baabi a mekɔ no na wɔn ka, asɔfofoɔ Sɛ no sɛ wɔn boa, na ɛna sika wɔn koraa ka. wɔantumi annye, na ɛsi dɛn na Sɛ asa wogye wɔn ɔ die? ɔ ɔ ɔnante nnuro so, na me na mennim, ɔnante Nti nnuro, nti wɔyɛɛ me wo no, aduro? Mennim, sɛ ebia wafa me ho biribi a, mentumi nkyerɛ. Marko. Adɛn, wo drɔso yerae? Marko, mpakyɛw, Anaa wo mentumi nneɛma bi nkyerɛ. yerayerae a wususu sɛ afei na w'ani aba ho so sɛ nea Ahaa, ɔno na deɛ ɛfaeɛ wayɛ a no. wɔde rekɔyɛ Marko, w'aduro? mpakyɛw, ae, deɛ wayɛ no ama m'ani aba me ho sɛ sɛ wafefafefa me ho nneɛma de ayɛ me nneɛma bebree na me na na m'adwene nni hɔ. Saa na mehu no. Sɛdeɛ wosi ka sɛ wo sika, sɛ me mete hɔ yi, ɛm, ebia me sika bɛtumi ayera, mɛtumi aka sɛ me sika ayera, na mmom sɛ wode w'ani bu so ɔno na ɛfaeɛ no, ɛna ebia womfa, wɔbɛtumi, sɛdeɛ wosi ka, wɔbɛtumi ayɛ w'aduru ama womfa w'ani nkɔ hɔ. But sɛ wode biribi to hɔ na obi bɛfa a wonhunu deɛ, ɛnneɛ na wohyɛ dɔ o. Maako mpakyɛw me Wo me sika me ni dɔɔso nti sika ɛtwim o a wonhunu. Maako mpakyɛw me ni sika me sika no ɛbɛdi me hɔ ɛdan no ho adwuma ɛna me de yɛ. Ɛdan no yɛ wo ankasa wo dea? Mpakyɛw me maame dea. Wo maame wɔ he? Mpakyɛw wɔ UK. Oh okay ɛna wɔ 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 sɛnde wo sika a na wo de. Wo wo maame paa anaasɛ wo maame nua? Mpakyɛw dabi maame ankasa ankasa ɔwoo me. Wo maame ankasa ɔwoo wo, Mpakyɛw ae. ɔno wɔ UK. Nti ɔde Mpakyɛw. sika no baa na kyerɛ sɛ wode resiesie reyɛ fie hɔ kama. Mpakyɛw Na ae. ɔbaeɛ no wo maa no wo maa no hunu sɛ fie no nyɛ ɔdea, wo maame dea? Onim, memfa hwee nsie no maako. Sɛ na me maame no na ɔde ma me, afei me maame no baeɛ a ɔbɛhuu sɛ sika no a awura dan no mu no deɛ ɛdan no ɔnhu hwee. Wɔde sika no aba Nti. but ɔnhu sɛ wura dan no mu. Ahaa still aa no ayɛ sɛ wɔn di no aborɔ because me maame no na ɔno ɔse ɔno no ɔba Ghana a ɔpɛ efie a yɛasi awie na wabɛtɔ na Accra nso deɛ yɛawie na wabɛtɔ because of me nuanom nti me ne panyin me no osua no na ogyaa me hɔ tuu kwan na me sua ahaa nti na wɔn a wɔwɔ hɔ no nso no wɔn no ɔwo wɔn wɔ hɔ nti me no ɛso me papa na wɔn nso wɔyɛ three na wɔwɔ hɔ ahaa. Ɔmo nso ɔmo papa different. But Okay. now ne deɛ me maame no ɔnte apɔ ɔwɔ home ɔso ɔmma Ghana bio. Oh adɛn moadi no aborɔ? Mpakyɛw daabi sɛ Wode ne asɛ sika yi ama adwendwen tɔne no adi ama ne aha dan yi ɛnyɛ wɔbɛba ɛnoa no. ɛnyɛ ɛnoa mpo sɛ ɔno no before sɛ ɔno no ɔbɛkɔ no ɔka kyerɛ me sɛ efie no ma me ma onua bi ammɛtɔ nte sɛ ɔmmɛha me Na ɔba nso a, na yareɛ no na ɛmu ayɛ den. Marco, yareɛ no ɛkɔ a na aba, ɛkɔ a na aba. Saa na adeɛ no yɛ. Nti me maame se ɔmpɛ sɛ bi ɔbɛwu na ne nua, n'abusuafoɔ no, wɔbɛka sɛ me na maku no nso, na ɛnte saa. I see. Nti um, yɛnhwɛ, ɔbaeɛ no, ɔnim sɛ, na ɔnim sɛ ɔmaame wɔ aburokyire? Ɔnim. Ɔpɛɛ sɛ nka ebia ɔne ɔmaame bɛkasa anaa because ɛyɛ dansikrafoɔ mmarima deɛ ɔmpɛ deɛ adeɛ wɔnti wo maame wɔ aburokyire no maame ne ɔmaame nkasa menka nkyɛn sɛ mɛwaa wo ne saa deɛ ma nneɛma no. Ɛno deɛ mamma no saa wei no koraa mamma no saa chance no. Okay nti sɛ na wo ba no yɛ yɛsɛ yɛbɛhwɛ no mmienu wo ba no wo ne no tenaeɛ no ɔmfaa wo sika da Maako sɛ mpakyɛw. wode sika akɔtoɔ na wakɔtete soɔ. Maako mpakyɛw me ba no the way ɔno no ɔteɛ no sɛ me soma no koraa no na nsesa koraa ka no a ne werɛ koraa tumi fi na ɛwɔ ne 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 bɔtɔ mu nti sɛ ɛba sɛ yɛ mmienu yɛresi nneɛma a na ebi a mede ne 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 ɛɛ trowel no nu wei mu na mehu a ɔse aa mebisa no sɛ ebi a sika yi wonya wɔ ɔse aa ma wosomaa me no nsesa no me werɛ koraa fi o Mese aa me so koraa no me werɛ afi sɛ masoma wo o. Ei Na mayi ɛneɛ mo m'adeɛ. mmienu awerɛfiri wɔ mo so. Na Neɛ mayi da koro mo m'adeɛ. werɛ bɛfi akɔ wura bi Nti dan mu o. Nti me ba no paa deɛ mm ɛsiane sɛ baabi ɔkɔɔ sukuu nyinaa no baabi ɔkɔɔ sukuu no nyinaa no mo Tracy kɔ hɔ a ɔyɛ obi a ɔmpɛ ne ho asɛm. Ɔmpɛ ne ho asɛm sɛ adeɛ a ɛnyɛ ne dea ɔmfa. Adeɛ a ɛnyɛ ne dea no ɔmfa. Saa na mede atete no. Saa na mede atete no. Adeɛ a ɛnyɛ ne dea ɔmfa. Tumi nso ma ba na wo werɛ fi wo nsa saa na wɔno nso werɛ fi na ɔno na werɛ bɛfi a me me werɛ bɛfi me nkata bɛ so akora mekae. Baako ɛyɛ na nansɛn na asɛ mato bi agu ɛyɛ na medwen paa. Adɛn ɛdeɛ na ɛdeɛ na mma wadwendwen sɛ yi. Sɛ the way a Me nko a me maame gyaa me hɔ kɔeɛ nso ɔnni ahotɔ. Nti ɛyɛ a na medwen sɛ deɛ bɛn nti na aba no saa no. Na Adwendwen no medwen. atumi ayɛ solve problem no. Pakyɛw daabi Ɛsɛ sɛsɛ ɛma koraa wo deɛ more magyae. problems ahu. Mm magyae. Ei Magyae. ano ɔden okay. Nti yɛnhwɛ ade no a saa sika wei wokɔyi firi hene ɛna na wode kɔ bank a ɔmo pɔn yɛ a Wofrɛɛ bɛrima na ɔka kyerɛɛ wo sɛ fa bɛto wo wardrobe mu. Mepakyɛw, na nipa no a sika no wɔ ne hɔ no, nipa no a na sika no wɔ ne hɔ no, ɔyɛ assembly woman a ɔwɔ yɛ hɔ. Nti ɔno na sika no bɛsii ne so. Nti me wɔfa koraa yɛɛ sɛ memma sika no wɔ ne hɔ na meyɛ ready a, na nka makɔ akɔfa. But na me nso me mehwɛ a, adwuma, mebɛyɛ adwuma bi a mɛnante afiri hɔ rekɔ no asɛ ɔbɛbɔ bepɔ. Nti no, wɔn ba biara na afei na mekɔ akɔgye sika, afei na mekɔ akɔgye sika. Aba abɛyɛ adwuma no, ɛnneɛ mennye na memfa nto hɔ. Na me use deɛ mede bɛyɛ wie a, deɛ ɛbɛka no, memfa nkɔto bank na deɛ aka no, mento me bo ase na menkɔyi na memfa nyɛ no kakra Wotaa kakra. keep sika akɛseɛ saa wɔ fie? Mepakyɛw, daabi. Mepakyɛw, Nti daabi. bɛrima no koraa deɛ na ɔnim sɛ sika bi akɔ akɔdi assembly woman no hɔ? Ɔno deɛ na ɔnim. Okay, but wo kɔgyee sika no na wofrɛɛ no bɔɔ no Mepakyɛw, amaneɛ? ae. Ɔno koraa na ɔwɔ Nkran? Mepakyɛw, ae. Nti mebɔɔ no amaneɛ Wode no. kɔto bank no a wokɔɛ ne ɔmo apɔn no ɛna wobɔɔ no amaneɛ sɛ wokura sika bi sei Mepakyɛw na. sika no me sika no baeɛ no nyinaa mebɔɔ no amaneɛ sɛ sika sei aba nti ɔnim ɔnim nti ɔkaa sɛ memfa nkɔhyɛ wardrobe no mu na ɛyɛ Friday nti saa weekend no ara na maako Ɔbaeɛ ɔbaeɛ. but na ne mo aplane sɛ ɔbɛba deɛ. Na mo aplane sɛ weekend no ɔbɛba? Me pakyɛw daabi. Nti ɔbaa ne mpofiri mu? Me pakyɛw ae. Okay. Ma menkɔ na me ne me nua bɛɛma nkɔdi nkɔmmɔ. Ɛyɛ Samens, um, Samens. Nti bɛɛma na yɛbɛnoa aduro nanso yɛbɛnom no pa. Ae. Um, yɛnkɔko yadeɛ nkɔtɔ owuo. Aha, nti yɛbɛn nimpa. Yɛanka ne saa nso a hwan na ɛbɛka? Yɛn ara na yɛbɛka. Nti yɛntoa so ɛ na me ne Esther Dwomfoɔ ani nkɔmmɔ. Enti wofrɛɛ no na amaa no hunu sika no, womaa no hunu sika no dodoɔ. Na wo ankasa, ɛto da bi na sɛ ebia sika kɛseɛ bi bɛka wo nsa na wonnya mfa nkɔtoo bank a, sɛ yɛ a wowɔ baabi a wode hyɛ. Marco, Mpakyɛw, sika no na me maame de ma me a na meyɛ ɛdan no ho adwuma no, sika no ɔde ba a, memfa bi ntoɔ ɛsiane sɛ Na me me eh medi yaw wɔ me mu sane sɛ me maame asɛe sika bebree wɔ dan no ho nti meyɛɛ m'adwene sɛ menyi one cedi koraa mfa nto hɔ nti ɔyɛ a mede ne nyinaa wura dan no mu yɛ mede ne nyinaa wura dan no mu yɛ nti saa na adeɛ no Alright, kɔyɛɛ. but sɛ wo ara wo sika koraa a wode dwi di dwa ne adeade yi, wowɔ baabi a wode hyɛ? Esi dɛn na woma barima no mmom aba abɛkyerɛ wo sɛ fa sika no hyɛ wo wardrobe mu na ade akɔ akɔhyɛ wo wardrobe mu? Ɛhɔ na wokora wo sika? Michael mpakyɛw daabi me koraa no ɔno kaa saa no me wardrobe me nfa sika nhyɛ hɔ but ɔno kaa saa no me me huu no sɛ bɛ ɛɛ ɔno na me ne no wɔ hɔ nti ɔse me nfa nkɔ hyɛ wardrobe mu a ɛnna me nkɔ gyae nfa ntum nti me so adwene no amma sɛ ɔno bɛtumi afa m'akyi aba abɛfa sika no ayɛ fast akɔ. Okay, ɔwɔ wo daa keys? Mepakyɛw me dan deɛ mekɔ a mentum sɛ ɔno wɔ hɔ no nti mentum. Mm sɛ wo ka kyerɛɛ no wɔ Accra wo bɔɔ no amaneɛ no ɔwɔ Accra Mpakyɛw. wɔ baa fie ɔno naa wɔ hɔ. Ae ɔno time bi a ɔbɛba fie biaa no mewɔ fie. Wo de sika no hyɛɛ hɔ no a ɔ ɔfuu mu baeɛ no naa wɔ hɔ. Mpakyɛw ae na mewɔ hɔ. Ok nti wo maa no hunu sɛ ok sika no nie nti yɛhyɛ baabi a aka sɛ menfa nhyɛ no. Ahaa Marco. Ɔbaeɛ no. Ah Marco mpakyɛw o Tam a ɔbaeɛ no, ɔno ante ho ayi koraa, wanka ho asɛm sɛ ebia Esther, sika no a wobɔɔ me amanneɛ sɛ wode rekɔ bank no, ɛwɔ he? Fa bra menhwɛ. Wammisa me, ɛnna me nso so manka hwee. Esiane sɛ me mede adeɛ to hɔ no a, menim sɛ ɛda hɔ. Me ba no, ɔrenkɔfa. Ɛnna me nso so no, mennim adeɛ a yɛde hyɛ baabi fenkye, mennim yɛ. Nti ɔkaa sɛ memfa nkɔto na me nso mede kɔtoo hɔ. Saa na adeɛ no kɔyɛɛ. Wardrobe no Mandwen. yɛ baako pɛ. Sɛ wardrobe no yɛ mmiɛnsa. One no. Nti wokyerɛ no baabi a wode to, wode hyɛ ankasa? Mpakyɛw dabi mankyerɛ no. Sɛ ɔno se me ba a, memfa nto wardrobe no mu. Nti wobaeɛ a na agyae to mu? Nsafoa no nso sisi ani, mentutu mu. Sika kɛseɛ saa wontu mu? Nti me nso me na mekɔeɛ no ara na ɔbɔɔ me, saa na sɔfo no kaa sɛ ɔbɔɔ me search na ɔyii sika no. Okay, nti wo kɔ ayie no, Paatwɔ ae. wo gyaa no hɔ na ɛkɔ ayie no, Paatwɔ ae, me gyaa no. nti ɛna oyi, na ɔso ɔba abɛdi 3 days. Paatwɔ ae. Okay, ba ada no a wɔbaeɛ no nso, saa da no ara na wokɔ ayie no, anaa Ɔno, n'adekyeɛ? ɔno baeɛ no, ɔno baa Memenda, nti adeɛ kye Kwasiada no Ɛna na na wokɔ. wɔn frɛfrɛ me. Okay. Aha, ɛna me me gyaa no hɔ. Ɛkɔeɛ. Ae. Okay, nti ɔno ba, bi, sɛ biribi na ɛbɛbɔɔ mu o, sɛ deɛ na ɛbɛbɔ mu o, obi a ɔbɛdi 3 days, dii 2 days a wɔrekɔ no, ɔrekɔ no ɔfrɛ wo ka kyerɛ wo sɛ biribi abɛbɔ mu, nti no merekɔ. Na ɔfrɛɛ me wɔ yɛ kurom ka kyerɛɛ me sɛ ST saa na ɛyɛ ɔfrɛ me ɛna ɔse meekɔ o na mese ah wookɔ sɛn na sɛ menni hɔ ɛna ɔse ah obi afrɛ me sɛ adwuma bi ɔno nso saa machines sei nom no wei nom nyina ɔnim yɛ nti ɔkaa saa na mese okay wookɔ a mate ɛna ɔkaa saa de kyerɛ me so adwene no amma sɛ. Ɔɔkɔ no na wo ba no wɔ fie? Pakyɛ ae na ɔwɔ fie but ɔno no wɔ ne dan ɔno ɔmma me hɔ. Me ba no ma me nfrɛ na me dɛm wɔ ɔma hɔ. Nti wo kɔ baayɛ no na abɛhunu sɛ sika no nni hɔ? Me pakyɛw ae me ba Wo no baayɛ no sei. yɛ tutuu nneɛma no mu anaa? Me me baayɛ no na me ɛhɔ no manfa m'adwene ankɔ ɔma kosiane sɛ me no ɔse me me nfa nhyɛ wardrobe mu nti me no nso me totoo wardrobe mu ahaa nti me me kɔɔ sɛ me me kɔ yi sika ma me wɔfa me kɔɔ yɛ a bag no wɔ hɔ sika no nni hɔ me nso me nim sɛ me nfa nhyɛ ntoma mu. Ne yɛ yi sika no nyinaa anaa ne yɛ yi bi? Ne yɛayi bi, ne yɛde deɛ 300 no a aka no ahyɛ ntoma mu. Saa na ade no kɔyɛeɛ. Yɛde ahyɛ ntoma mu, yɛayi afiri wardrobe no a na ɛwɔ mu no mu de akɔ akɔpɛ ntoma foforɔ ahyɛ mu. Mepakyɛw a, sika no a me mede agu ɛhyɛ bag mu sei na meto de too wardrobe no mu. Nti na bag no deɛ ɛwɔ hɔ, but sika no nnim. Sika no nnim. Enti wohunu saa no, sɛ yɛyi mu 40,000 a, me na ka 30,000 no, wofrɛɛ no ka kyerɛɛ no sɛ ebia Tony, sika no, eh, yɛ a womaa mede hyɛɛ ha sɛ mefiri me nana hɔ baayɛ na ayie no baayɛ no sei ne sei na asie. Eh, me me baeɛ no mankɔ hɔ kɔpem sɛ me wɔfa no ɛbaa Ɛkaa sɛ sɛ ɔbɛpɛ sika no, ahaa, okay. me na mekaa sɛ mɛma no ɛsiane sɛ ɔte fie ne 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 waist ɔyɛ driver but ɔte fie ɔnyɛ adwuma nti me meyɛɛ sɛ mema no 4000 na ɔmfa nyɛ yɛ mobile money wɔ yɛ fie hɔ no yɛ yɛwɔ kwan ho Okay. ahaa nti ɔno yɛɛyɛ na ɔno ka kyerɛɛ me sɛ oh ɛnɛ Monday ɔbɛba na me sɛ ɔmmra mewɔ fie Na nkurɔfoɔ Nti no wo. gu so a wɔreyɛ adwuma no, nti ɔmmra. Nti ɔno baeɛ no, a me mekɔɔ sɛ mekɔfa sika no ama no, na mehuu sɛ sika no nni bag no mu. Okay, nti wofrɛɛ b Tony? Ɛhɔ ara no Mefrɛɛ no, wofrɛɛ no? mpakyɛw, ae, mefrɛɛ no. Ɔbaeɛ? Mefrɛɛ no, wamma. Ba ɔk Ɔse menhwehwɛ, na ɔno nso bɛhwehwɛ. Na mese wote Ah, Accra no a, ɔbɛhwehwɛ wɔ Nkran? saa na ɔno ka kyerɛɛ me sɛ ɔno nso bɛhwehwɛ. Na mese na wo, ade no yera wɔ ha, ɛyɛ dɛn na wotena Accra a ɔhwehwɛ? Na me ɔka kyerɛɛ me sɛ, Bra na yɛn nyinaa yɛnhwehwɛ. Nti me mekɔɔ sɔfo no hɔ a sɔfo no gyee ne nɔmba frɛɛ no no, ɛna ɛnde ɔbaeɛ. Nti ɔbaeɛ no a yɛhuu ɛɛ ɛɛ 300 no, ɛna ɔbaa bi frɛɛ no wɔ ɔno ne fon no so. Ɛna ɔbisaa no sɛ, Ae, moahu? Ɛna ɔse, Ae, yɛahu, na na ɛwɔ ne ntoma mu. Ah, nti mobehui? Na 300 no ɛna meka o, yɛhuiɛ no. Ɔbaa Na bi sɛ frɛ 300 ɔno. deɛ ne wahu dada. Ahaa, Wo nti kɔyi ɔbaa sika bi. de ama wo wɔfa no, wo kɔɛ na ɛnyɛ 700, na Dabi, yɛ ayi ɛno ayi. mpo deɛ mamma me me wɔfa no mamma no sika osiane sɛ sika no Mete hwee aseɛ, nni bag but no wo mu. kɔɛ na yɛnfɛɛ sika no nyinaa. Ahaa, Anaa na. fɛ first day no a wo kɔɛ deɛ ne yɛafɛ ne nyinaa. Na yɛafa, na Ne nyinaa. wamfa ne nyinaa o. Ɔyii bi nti meyɛ me me meyɛ sure sɛ ɔyii ɛɛ sika no firii bag no mu no ɛna ɔde 300 no a aka no ahyɛ me ntom sɛdeɛ ɛbɛyɛ a aa sɛsɛɛ koraa ne werɛ afi o ɔno ara na ɔde sika no akɔ akɔhyɛ hɔ. Okay Wate nti aseɛ 30,000 ahaa. wɔ hɔ 40,000 a na ɛnni mu Ɛfiri mu ahaa mpakyɛ saa na ae mɛpɛ wo ahaa. sɛ wo se ɔbaa bi monhwehwɛ na ɔbaa bi frɛeɛ no Ɛhɛn ɔbaa no wɔkaa sɛ frɛɛ. yɛhunu 30,000 o Ahaa. but 30,000 deɛ ɛwɔ hɔ dada nti Ahaa na ɛwɔ hɔ monhunu hwee. ahaa nti ɔno no ɛyɛɛ na ɔse ae wahu o na mese yɛahu deɛ sɛ sika no nyɛ ne nyinaa ni o ɛna mebisa no sɛ ɔbaa bɛn na ɛne ɔkasa na ɔse ae ne sister na mese ae ok nti ɛhɔ no na ɔkasa wɔ phone no so ɔbaa no ae sɛ na wabɔ korɔno o sɛ na wabɔ korɔno ɛna meka kyerɛ no sɛ ma ɔmfa n'ano mmɛtom ɔno nso ɔyɛ ɔbaa no bi yɛde bɛyɛ no nti ɛhɔ no wanka hwee. Nti sɔfo bɛn na modi nkan de no kɔɔ ne hɔ no? Ah, me Ɔno pakyɛ. yɛ mo wo sɔfo? Mpakyɛw daabi. Ɔno Anaa bɛrima sɔfo no no, adamfo? sɔfo no deɛ, first one no deɛ, ɛno m'adamfo no ɛna Ɛnyɛ ɛde no. w'adamfo deɛ no o. Sɔfo no a modi nkan de kɔɔ no hɔ, ɔka kyerɛɛ wo sɛ sɛ bɛrima no mpo koraa no de wayi koraa na ɔde retu kwan no a, ɔno yɛ bɛrima no adamfo sɔfo anaa wo wo sɔfo? Ɔno deɛ mennim no baabiara o, ɔno no first time ɔde huu me nipa no, Ɛna ɔno ka ɔnni no ɛna me me na ɔnim me sɔfo no me me na ɔnim me ɔba dwom me me na ɔnim me ɔno deɛ ɔnni no. One year ni o ɔsɛ sika no December yɛ yɛ atwa mu yi December yɛ last year December patro ayi December yɛ atwa mu yi a December ɛnu ɛyi December na January February March April na kyɛ sɛ bosome nan mu ni. Aha. December no a atwa mu na ɛyɛ one year o nti wei Ah no bɛka ho a last na year December ne mepatwɔ one ae year mepatwɔ nti ae. December ne this year December na 2 years Mepatwɔ ae. ɛneɛ sɛ wakyɛ hmm anaa akyire wobɛhunu sɛ bi a wɔwɔ yere no nti na wɔsɛ neɛ nka megya amena ka nso sɛ deɛ mahu sɛ wo ne ɔyere akɔka abom deɛ ne sika no gye a na magyeɛ. Marco mpakyɛw daabi na me de metu ho anamɔn na metu ho anamɔn paa nso Na adɛn na na wama yɛankye no na deɛ sɛdeɛ me wɔn kaeɛ no because yɛkyee no a. Me me de kɔɔ eh, Sofolai police station hɔ ɛkɔ yɛɛ report yɛ biribiara nti me me kɔ yɛɛ no ɛna guy no se ɛne ɔne me bɛyɛ dɛn ɛbɛkɔ ɔne me bɛkɔ nti me me kaeɛ na na guy no ka kyerɛ me sɛ eh, sika no ɛwɔ bɛrima no hɔ na me ba no ɔntumi nfa. Ɛwɔ bɛɛma no nti ɔne Na me wo ba no bɛkɔ. wate wa wabisa no yie paa? Mepakyɛw ae me ba Wogye no di? pakyɛw ae. Watwe no atra ase abisa no Mepakyɛw ae sɛ ɛni ne wɔn na hɔ ɛfaeɛ? ɛni ne hɔ maa Okay. ɛni ne hɔ. Alright ɛ aha yɛ Ezra 94.1 FM yɛba ɛ yɛba a yɛba abɛfrɛ ɛyɛ bɛɛma yi na yɛabisa no because sesei deɛ ato anibrɛ sika no ɔmfa mmra ɔmmɔ mmɔden ara sɛ ɔbɛtumi de si sɛ ɔno na ɛfaeɛ a ɔmfa sika no mmra na sɛdeɛ nneɛma nso rekɔ no kyerɛ sɛ ɔno Ɛna ɛfaeɛ ama yɛnkɔ dwom. Yo, abusua mede wo kɔ. Wo ne yere wamfa ankɔ ne fie, wo papa wamma wo ne ɔpapa koraa ankasa, ɔmaame, wo ne ɔmaame ankasa, wonnim ne nua no mu biara. Nti wei no yɛ gyidie. Sɛ barima ahyia woɔ na waka akyerɛ sɛ menni yere, ɛno ɛyɛ gyidie? Maako, na mennim sɛ ɔbɛtumi ayɛ me saa. Na mennim koraa da. Mennim da sɛ Sɛ ne ɛbɛtumi. nneɛma a wɔyɛ nyinaa Ɛna. nti woanhunu red flag biara wɔ mu sɛ aberanteɛ yi a me ne no anante 8 years nyɛ pɛ bi na ɔpɛ me, woanhunu? Ade Anaa no. wɔne me bɛbɔ bra like woanhunu biribiara Na saa? me ɛtumi ba a memfrɛ na ayɛ me mepɛ sɛ me ne no gya afei wobɛhu ara na wasan afrɛ me. Na sɛ ɔbɛfrɛ wo biara nso na ɔpɛ mmoa. Na wafrɛ me. Saa na ade no kɔ. Ebi wɔ hɔ ɛtumi ba sɛ mm memfrɛ no koraa. Ɛsiane sɛ me no ɛyɛ a na time biara me memfrɛ no yɛ ɛyɛ more sen ɔno. Saa na ɛna akɔyɛ. Wo ne no di nkɔmmɔ anadwo, mobɔ nkɔmmɔ wɔ fon so anadwo ne adeade, mo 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 moyɛ saa yɛ video call so anadwo ne ade. Mepakyɛw ɛno deɛ menyɛ. Me ne no kasa by video deɛ menyɛ. Mm, ɔwɔ yere, bɛrima a wo ne no atena 8 years na ne fie wɔ so papa ha adwene 52 years, seesei koraa deɛ ɔbɛkɔ n'anim, seesei ɔbɛboro 52 anaa? Mm, ebia ɔbɛnya 52 no saa anaa 53, mm, ɔbɛnya. I see. Abadwafoɔ mmerɛ mu because wei deɛ anida hɔ ammam na wayɛ desperate for sɛ bi a wopɛ awadeɛ ne adeade because ɛhɔ no so wɔpɛ wade na ɛhɔ no wamɛ wansɛ wɔpɛ na wɔba ha a wɔbɛhu no sɛdeɛ fie no esi tie na ebi a wokyerɛkyerɛ mu sɛ ɔmaame wɔ aburokyerɛ ɔmaame fie ne adeade ɛna ɛmaa no bɛhu no sɛ ebi a ayi sika wɔ fie wo ho ɛdɛ ɛne adeade a nnuane hyɛ fridge mu wɔbɛpɛ bi adie ɛne ade mmarima sɛ nso pɛ a yɛpɛ die odidie bɛtaataa wɔ saa wɔwie ya no wɔkɔ ɔma akaprɛ owie sɛ wɔkɔ koraa no a waba abɛsra wo koraa no a wɔkɔ de sika sɛn ɛna otimi gya to akyire sɛ meko fa hwɛ wo. Maako mpakyɛ ɔma mi bi. Ɛno anse wasɔre yɛ kɔ. Mpakyɛ a me ba na ɛyɛ a ɔma no. Ɔma no sɛn? Ebi a 50 Ghana na 100 na ɔde ama. Ne wabobɔ na ɔde ahyɛ akwadaa ne nsam. Wo ɔbaa no a wɔbaa hɔ abɛtena hɔ wɔn aduane ama no adie wɔ ne wada ne yadeɛ no wɔkɔ a wɔma hwee. Sɛ waba mpo koraa na meba o meba mehunu nkran dɔkono wɔ kwan mu ntɔ dɔkono wɔ kwan mu mehu paano mehu wei brazier ɛfɛ bɛfata o memfa mmerɛ o ɛno nso da. Maako mpakyɛ wanyɛ bi ɔkɔɔ Dubai no ɔka kyerɛ me sɛ ɔba a ɔbɛtɔ adeɛ aba abɛkyɛ me nti ɔno baeɛ no na me matɔ ɛɛ saa mmarima ayi bi no ayɛ sɛ batakari bi no. Egu ama no. Ɛno na boxer shorts na singlet na watch nneɛma bi kekakeka ho na me mede maa no nti me mede maa no no me menim sɛ ɔde ɔno de baeɛ no ɔno nso de me deɛ bɛyɛ den ɛbɛma me but wamma me hwee. Na ɔno ofiri akwantuo mu aba na adɛn na ama ne nfa ne kwan so adeɛ ma woɔ ɔno na efiri akwantuo mu aba ah nso ɔno deɛ ɔno ɔsɛ ɔsɛ ɔkɔɔ Dubai 3 years ɔkɔhyɛ ne yere hɔ adɛn wɔ video hɔ kyerɛ o. Mpakyɛw daabi. Baabi ɔkɔɔ yɛ no sɛ ebia mewɔ Dubai mekyɛ ne meyɛ adwuma meyɛ sei Ba wɔ na video wɔ wɔ kyerɛ ne o. phone so sɛ ɔkɔɔ hɔ Na ampa. sɛ Dubai deɛ yɛbɛnya ɛho phone yɛbɛnya ɛho Ah na pictures ne video ɛwɔ yɛ Marco phone ɛno so. deɛ na ɛyɛ nokorɛ na ɔne aborɔfo no wɔn nenam hɔ tete kaa mu ne ade ade nti ɛno deɛ ɔde kyerɛ me wɔ ne phone no so. Nti ɛno deɛ ɔkɔɔ Dubai na ampa okay ɔno wafrɛ wo obi a wakɔ Dubai ɔno watu kwan na wɔba na ɔde kwan so adeɛ bɛbrɛ wo no wo wantwɛn ama no amfa ama wo mmom na ade saa nneɛma no na ne ho yɛ ɔfɛ like sɛdeɛ ɔsi tentene kɛseɛ gramo no ne ne wo sɛ mmaa pɛ saa mmarima na wo feel sɛ bi a da wo wopɛɛ no wobɛpɛɛ no more. Marco mpakyɛw dabi o sɛ me ba ne papa no saa na na ɔno nso te o but na me no saa de no koraa deɛ menyɛɛ bi mpo da Mekyɛ sɛ ɔno baa wobɛdɔɔ me me no nkyɛn no ahaa ansa wɔbaa na wo ɔno nkyɛn no ahaa ɔno wobɛdɔɔ no more. ɔno kaeɛ na ɔse na meka kyerɛ no sɛ ɔntwɛn na deɛ mafa mu no nti ɔmma me berɛ. Ah, nti wo ma Ɔma me nti ɔma berɛ wo na. wo ma ɔma wo berɛ akɔsi berɛ bi ansa wɔne wo da. Mm, ɛkwan bɛn mu mmom Bɛyɛ deɛ. sɛn? One year bae. Mm, na menyi ni. Mpakyɛ Mm, ɛyɛ Esther no nokorɛ. deɛ menyi ni one year. Mm, Na no ɔbɛ fie bɛda hɔ no ɔkɔ. mhm. Anaa Na na one year no no ɔnsi fie hɔ koraa. aha, na mema ne mma hɔ. Waba. Na mema ne mma hɔ kɔpem sɛ mekaa sɛ mate me ne no bɛnante ansa na ɔma ne nan ayɛ ntiantia na ɔba hɔ. Okay. Nti yɛ yɛhwɛ sɛ yɛne bɛrima no ɛbɛkasa na yɛhunu ɛnokorɛ wɔ mu san sɛ ɛden sɛ ɔde ntorɔ bɛtɔ obi soɔ sɛ wafa sika wabra ebi a na ɛnte saa sika no mu yɛ du 40,000 deɛ ɛmu odu. Hello T. Yes sir. Ah, meyɛ ɔbaa ɔdawuroma. Na mese wonim ɔbaa bi a yɛfrɛ no ST ST. Never saa menim no. Yoo, ɛ wonim no kwan bɛɛ so? Oh, me na ɔyɛ ɛɛ me girlfriend. Na ɔyɛ Hello? girlfriend. Okay, na wohyia no he wohu ne hene ne ade kyerɛ me ɛ. Bàjẹ́ bàjẹ́ mɛ n se ka sɔrɔ yin o. Wo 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 wohyia ST ɛwɔ hene fa? Wosi mehyia no dɛn? Ah, wohyia no wɔ hene? Oh, mehyia no wɔ Accra. Nti wɔyɛ wo girlfriend for how many years? Oh, ɛno deɛ na yɛn nhyɛ daa nni hɔ but ɛbɛyɛ sɛ metu kwa kakra dza mebaeɛ no na me ankasa menhyɛ daa nni Kumasi, menni Kumasi, wɔn a na mabɛsrɛ no masan aba Accra nti no me ne no ntena, me ne no nte mmom. Menim sɛ wo ne no nte mmom but ɔyɛ wo girlfriend for how many years? Oh, ɛno deɛ akɔyɛ sɛ Before me nim no no na ɔnyɛ me girlfriend bɛyɛ three a me ne bɛyɛ ayɔnkofo no bɛyɛ bɛyɛ 5 years nie bɛyɛ sɛ 4 5 years. Okay, bɛyɛ 5 years ni. Ɛɛ na kyerɛ sɛ wɔyɛ ayɔnkofo kora bɛyɛ bɛdane awareɛ o. Maya sɛ. Mese mpratwe anka ɛbɛdane awareɛ. Ah, bibi bibi saa sɛ nneɛma bi a na ɛkɔ so nti na ama bibi ne yɛ yankasa yɛ yɛsɛ ni problem yɛn ni problem biara wɔ yɛ yɛ asese mu but bibi na esi yɛ a ama afɛn sɛ ne ntɛm ayɛ bɛtɛ kakra. Oh, okay, na ɛdeɛ na esi yɛ a wo ne ne ntɛm yɛ saa? Sɛ meyɛ sure sɛ wabɔbɔ wabɔbɔ amanneɛ anaa. Ae me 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 mate ne deɛ mentee wo deɛ ebia na deɛ ɔbɛka yɛ different wo nso deɛ ɛbɛyɛ Oh, different nti deɛ na ɛsi deɛ yɛ. kyɛre sɛ me ne na ɛwɔ hɔ na me deɛ mewɔ asra nti mu a asra bɛsi the whole year na mebɔ waba sɛ two a three anaa four mensi na amma but ɔkaa sɛ n'asase bi wɔ hɔ a ɔpɛ sɛ ɔtɔn. Na me sɛ okay eh, like mɛma obi ntɔ na me sɛ nka ha deɛ wanhwɛ ne nyɛ obiara ma no ntɔ sɛ me mu ara na last year mu hɔ nti ya last year last 2 years na ɔno ɔkaa sɛ wɔnyɛ obi a ɔkɔtɔ ɔde wo tie. Ɛ kyɛ ne metie paa. Ɛhɛn ɔsɛ ɔnyɛ obi a ɔkɔtɔ ne sɛ okay ɛno mu ara na ɔsɛ onipa no asɛne no ɛɛ 5,000 ɔde phone so akyire yi ɔde deɛ aka no ate ama no ne deɛ yɛma no kura ne menni hɔ. Nti nsɛ sɛ sika no ɔmsɛm sɛ ɔde bi ma wei, ɔde bi ma wei, ɔde bi ɔmenim deɛ ɔyɛ sika no fae deɛ. But yɛ ba so memmra na mɛma no ma no like meyɛ bɛrima wɔ n'abrabɔ mu no nti yɛn mɛma no akwankyerɛ bi a ɔde bɛyɛ ne mantam de sɛ. Nti ɛbi sɛ last 2 years no mu January January no mu birthday ɛkɔ February na mebaa hɔ. Mebaa hɔ mebaa Sunday anwummerɛ yɛada m'ade ase Monday na mefrɛ no sɛ yɛne adwuma Tuesday adwuma na meyɛ no me nko ara na meyɛ menya ɔboafoɔ nti Tuesday yɛne ade mu a mɛba Accra na ɔse wate nti ɛno no na ɔno nso ka kyerɛ me sɛ ɔno nso no ɔwɔ yie bi wɔ akɔteaba a ɔsɛ ne bi saa nti no nso mɛkɔ ɛne sɛ ɔwɔ okay mate nti Tuesday ahomakye ɛɛ Monday ahomakye no ɛna ɔse nka mendi sika bi na mfa nyɛ passport na obi a ɔbɛyɛ passport ama me ba a ama me 15 million sɛ mfa nkɔyɛ passport ma me ba no. Nti Tuesday ahomakye no ɔbayɛ sɛ 5 pm ɔni gyaa me ɛna gya me nso mekɔ kaa because me ne nkɔɛ akyɛ kakra yɛnim yɛ ho yɛni yɛ ho bɔ no. Medu Accra medu Accra meti fam kɔɔ ase bɛtɛ na ɔfrɛ me sɛ me sika ɛbɛ me baage mu sɛ ɛhyɛ ne ho bi mu ayera. Na ade a ɛhyɛ asɛm ni nti me mfa mmra. Mankɔ fie na mekɔ sɛ mefi faa kaa mesan baa Kumasi. Mebaa yɛankɔ fie. Ɛbɛsɛ wotie. Metie paa. Ɛna ɔse yɛnkɔ sɔfo bi wɔ Faade na yɛnkɔhwehwɛ. Yɛkɔɛ no sɔfo no se ɛɛ in fact sika no wɔ dan mu hɔ nti yɛmmɛhwehwɛ. Me bo fuw kakra. Me ne no nyinaa baa fie bɛhwehwɛɛ sika yi ara. Nyame adom, yɛyiyi ne nneɛma na ɛyɛ nti na bi me dan mu, me nneɛma no koraa me ne yɛyi asia, me ne bi nso de menyɛ mu da wɔ Yesu din mu. Mehu yɛ ara sɛ sika no fi ntoma bi ne atɔ fam tim. So akosua na sika ɛho saa yi a ama me metwa kwan fi Accra tɔɔ maba masan asa me ti aba yi ɛnyɛ sika na sɛ akɔnhyɛ koraa wɔ kwan so nti sika yi adɛn. Ɛhɔ no misui sɛ ma no nkɔ so apaa me kyɛw. Akyiri yi, ɔkaa sika no na ɔse sika no ɛnso yɛ na ne sika no yɛ 700 million nti ɛmu 400 million ayera. Ɛna mese ei, ɛdeɛn nhyia asɛm ni? Anyway, megyina hɔ san ba Accra. Ankyɛ na ɔsan frɛ me sɛ wakɔ eh, baabi akɔhwehwɛ deɛ ɛse sɛ me na mafa. Mese o, daabi. Nti mene sɛ saa de saa abrabɔ wei yɛne yɛn mpo. Nti ɛbɛyɛ anka ɔmo yɛnkɔ aduro so na yɛnkɔhwehwɛ. Mekaeɛ ara nso wamfa ne ti annye. Nti mesan baa Accra, mebaa na ɔse yɛnkɔ radio station bi wɔ ɛyi ɛhɔ baabi yɛfrɛ hɔ ɛɛ ɛɛ Holy TV. Mepakyɛ wotie me? Metie paa. Yɛkɔ Holy TV, ɛno nso yɛkɔeɛ a ɔkɔbɔ the same tax. Nkurɔfoɔ deɛ ɛfa process mu. Na yɛfa ha fa ha fa ha na me yɛkɔ ɔsɔfoɔ bi hɔ. Sɔfoɔ no hwehwɛɛ sika no, me ne ɔno te hɔ, ne ba no te hɔ, me nso mete hɔ. Sika no a ɔhwehwɛɛ no, deɛ ɛbae no nyinaa outcome no, ɔkae, sɔfoɔ no kaa sɛ, nti ɛno ɛyɛ sɔfoɔ ayɛ sɛ gye gye nsini bi saa. Ɛna ɔse sɛ sika no wɔ ne ba no hɔ anaa wɔ me ba no hɔ a, nka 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 ɔbɛka. Yɛhwɛ sɛ onipa no a ɔde sika no maa no no obi a problem bi aba ho sɛ dɛn dɛn, yɛkaa nyɛ a, ɛna agya. Hello? Mepakyɛw metie o. Ahaa, ɛna Nyame adom yɛka ma no siiɛ, ɛhɔ so so ɔpaa me kyɛw sɛ wanyɛ no yie. Ɛsɛ mo hɔ na ɔsan frɛ me sɛ ɔnte aseɛ, ɔde kɔɔ ɛɛ fɛn sɛn ɛɛ ɛɛ Ɔyɛdepɔ FM. Oh, yɛadeɛ ba FM ni. Ɔde kɔɔ Ɔyɛdepɔ FM, ɔhɔ so so yɛkɔɔyɛ a, ɛno so so ɛno. Me me pa kyɛw metie o. Hello. Mepa kyɛw metie o papa. Yo, ɔde kɔ ɔyɛ de kɔ FM. Ɔde kɔ yɛ kaka yɛ asɛm yi nyinaa me sɛ fi akra ɛsa afa ka ɛsa abae. Sɛ ne nipa ho. Yɛba yɛ no so yɛ kra se sɛ fɛn ɔyɛ de kɔ FM. Ɛsa ma yɛ nipa foforɔ ɛsa ne yɛ kɔ sɔfo bi wɔ sɔfo ɛɛ fɛn sɛ ɛhia ɔsɛ bibi saa. Yɛkɔhwehwɛ sika yi sɔfo no so ɛwɔ deɛ ɔkaeɛ. Still maame nti aseɛ. Wohia sɛ wɔsan ma so yɛse lɔsen lɔsen na yɛfrɛ no sɛ TV ɔno sɛ bɛkɔ ɔno sɛ ɔmaa me mɛdɛ dɛ lɔsen fɔ sɛ mabrɛ baabi a wɔbɛkɔ biara ɔfi sɛ ne sɛ kɔkɛ sika no wɔbɛsa akɔgye sɛ wɔ aduro hɔ na onipa no a ɔfɛ ne sika no wakɔgye anaasɛ ɔmmɔ due ano ɔte ne onipa no a ɔfɛ sika no ɔho onipa no ne ɔho no adi ayɛ sɛ ɔha me afei mabrɛ mabrɛ ne biara ne yɛfrɛ mabrɛ ɔba Te sɛ wɔfrɛ me wɔfrɛ TV station bi soso na wɔsan frɛ me I don't know what to do mehu deɛ menyɛ biam sisi hello. Mepakyɛw metie paa. Ɛhɛn mehu deɛ menyɛ mayɛ de bia me madwe wo sɛ mayɛ haha sɛ ne wɔ me hɔ a me nua mede bɛbrɛ no memfa ne sika da mefrɛ no koraa mpo wei a akɔ abrabɔ a meyɛ bɔ no ɛnyɛ sika a obi sika a wakɔfa ɛna mesɛfoɔ no bi de kwan yɛ yɛyɛ nsa fɔ so mehu bi da Wahu? Nnipa sɔ so ne ho yɛ nea ɛsɛ sɛ ɔde ahyɛ n'abusua na ɔde sika a ɔde ato n'adeɛ so deɛ mekɔfa yɛ dɛn? Wahu? Wayɛ sɛ ayɛ sɛ ogyina saa deɛ no so because of relationship no a ɔyɛ basaa no nti no ogyina so na ɔde ade no ɛha adwene. Ah, mehu I don't know what to do. Mehu deɛ meyɛ. Me so sika sikafoɔ bɛ mekɔfa na wɔn. Mene bi. Eya. Mafa a anka mebɛbrɛ no. Meka Nyankopɔn, meka maame a wawu ɔhwe fam, meka Yesu Kristo mu bɛhwɛ gugu Calvary. Memfa ne sika da. Nso ha a ɔha m'adwen, me nua, m'asɛm nie. Hello? Yes, see. Aha, mewie, nti menim deɛ so meyɛ bio. Nti sɛ ɔwɔ baabi a wɔkɔyɛ ne sika no a, sɛ duabɔ o, sɛ bosom bi a ɔbɛkɔ so a, ɔnkɔ na confirmation ma afei mabrɛ, mehu deɛ meyɛ bio, me nua. Na Tee, wogye di sɛ sika yi, n'ani abere o, wogye di sɛ ɛnyɛ wo na wofaeɛ? Meka me Nyankopɔn, meka Yesu Kristo ne wu da, meka m'ankasa m'abrabɔ a menya me ho nkoa no, meka wiase m'agyapadeɛ nyinaa, meka nsuo, memfa me sika da, na memfa so da. But ɔne wo di sika no nkɔmmɔ ɛna ɔba na kyerɛ sɛ ɔfa sika no nkɔmmɔ hyɛ wardrobe no mu. Hello. Tony, ɛberɛ a wɔde sika no rekɔ bank no a, wɔkɔɛ na bank foɔ no apɔn no, ɔfrɛɛ wo ɛna ɔka kyerɛɛ wo sɛ sika bi sei na ɛkura no, wɔde rekɔto bank, apɔn, ɛna wo no woma no akwankyerɛ sɛ neɛ fa kɔ na fa kɔhyɛ wo wardrobe mu. Ɛnyɛ wo na amaa no saa akwankyerɛ no? Ɛsɛ mente nka yie o, wosoma yɛ dɛn? Um, Tony, wote me nka? Mete nka kasa mpɔkyɛw. Mese, wɔbaa ne se berɛ a wɔkɔgyee sika no, ɛkɔ ɔde kɔ bank. Ɔkɔɛ na bank apɔn. Wo ne bɛrima a wɔne wo teɛ, wɔwɔ trust wɔ mu. Enti ɔka kyerɛ wɔn na wo se, oh, wo deɛ fa kɔ kɔhyɛ wo wardrobe mu. Ɛnyɛ na womaa no saa akwankyerɛ no? Dabi, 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 dabi. Ɔbisa me sɛ, Bank bɛn na me mewɔ Accra a menim sika no a ɔde bae no koraa me menhuu sika no da. Ɔno bisa me sɛ sika no ɔmfa yɛ dɛn like ɔrekɔtɔ bank na bank bɛn na me me save na me sɛ me menni account koraa a mede sika tum account koraa menni bi na ɔsɛ na ɔde kɔ akɔpɛ bank ato nti o mewɔ na ɔfrɛ me sɛ sika no ɔmo kɔɛ bank no ɔmo apɔ nti o na ma bɛdi bɛdi interest asɛm sɛ me me ba Sunday no ɔmfa sikasɛm biara nkyerɛ me ɛna me nso meka Yesu mewɔ bebree me nwura mu da Wahu? Me, me ba a, Meba hɔ a, akyɛ ade kye paa ne masɛn no aba kakra a, me mma bɛdi 3 days koraa, 4 days koraa menni bi da. Nti adwuma na meyɛ no, me nko ara na meyɛ, menyɛ me ne obi nyɛ m'adwuma. Sisi a me ne wo kasa yi, menenam Obreko hɔ side na mepɛ adwuma meyɛ, me ne me ne me wode aseɛ, nti sika no ankasa a ɔde baeɛ no, manhu sika no sɛ sika no ti anaa ti a, manhu da. Na kyerɛ sɛ sɛdeɛ ebi wɔ hɔ a afe koraa no yɛmfa no sɛ afe tema na motwe mpena no afe koraa no na ebu a wotumi ba ne hɔ bɛyɛ sɛn? Ɛbɛyɛ wo sɛ. Ɛbɛyɛ afe motwe mpena no bɛyɛ afe koraa no wotumi bɛsra no bɛyɛ mprɛ dodoɔ sɛn? Ɛm Tony wotumi wotumi nka? Mese tema na motwe mpena no mpo koraa no ebia one year na wotumi visite no mprɛ dodoɔ sɛn? Oh, ɔhu sɛ na ɔwɔ Accra ha sei. Mehu no na ɔyɛ me girlfriend. Ɔwɔ Accra ha no ɔyɛ me girlfriend. Na mmom metu kwan tu kwan kɔ Singapore kɔyɛ adeɛ bi. Mebaeɛ no na ɔfrɛ me sɛ metu kɔ Kumasi. Nti Kumasi no no mu a mebɛkyerɛ Kumasi ɛna ɛde saa ayɔnkofa no baeɛ. Nti ɛnyɛ adeɛ a mete Kumasi, me Kumasi menni baabiara, ɔno hɔ na ɛyɛ a meba, meba a, meba hɔ a ebia meba Sunday a, Monday anwummerɛ na mekɔ anaa Monday anɔpa na mekɔ. Kyerɛ sɛ menkyɛ wɔ hɔ, ɔho. But m'ani no yɛ fine, m'ani no adwene bom, m'ani nyɛ biribiara nti no adwene bɔne biara nni yɛn ntam saa. Nti sɛ adwen bɔne biaa nni hɔ deɛ a, na mo ntam yɛ fine sɛdeɛ wosii kan deɛ a, na deɛn nti na ɛnnɛ yi wɔbɛtumi de ato wo soɔ sɛ woafa ne 40,000? Ɛhɛn, woahu, woahu sɛ, sika a ɔde ato mo soɔ no, ɔwɔ ɔde ne nsa aseɛ no, because sika yi, me, sɛbe, maka ɔsoɛ ewiase nneɛma nyinaa. Ebia na mepɛ sɛ mobɔ because ɔwɔ ɛɛ ne ba ketewa wɔ ne nkyɛn. Ebia na menim, menkae sɛ obi na afa. Na mmom ebia na makɔbɔ dua bi a ano ɔden na afei akɔfa asɛm bi aba. Enti ɔyɛ ɔyɛ ne nyinaa mayɛ dinn na mehwɛ no. Ɔho, mɛtumi de kosua ne nsuo abɔ fam sisie awie a mepɛ sei. Sɛ because nneɛma na mefa yɛ sɛ bɛna mafa a maame atete wei maka de kɔ sɛ mena mafa. Ɛno deɛ mete aseɛ, ɛsɛ bi a ɛnyɛ wo na wafa, ɛna na moka sɛ mote kama, modwene bom, modidi bom, moda bom, modware bom, moyɛ biribiara bom, yɛ a bɔne biara nkaa mo. Enti mepɛ sɛ mehu sɛ wosusu sɛ ɛdeɛn nti na ɛnnɛ yi wɔba a na wo ne no te kama saa de korɔ no bɛto wo soɔ? Mente aseɛ o maame, ɛhɔ na me sɛ maabɔ sɛ maame, mennim. Menim m'adwene a ɛwɔ ne tirim a ɔde saa kɔ no so wɔ ɔreto me no so a wama m'abrabɔ ayɛ hahaha saa. Mennim Wonnye adetɔ. nni Mennim. sɛ ebia woabu no kwasea bi na ebia Memmu ɛno no de ka, ho maame, yaw maame, ɛyɛ memmu ne no ho kwasea ayi? da o. Memmu no kwasea da. Kwasea bobɔ na medi no, maame. Ebia na wɔbɛfindee out sɛ na wowɔ yere na wode sie no na wo ne no abɛda. Oo, Ebi dabi, wɔ hɔ maame, koraa na woba ɔbaa no, abɛsra meka no a, kyerɛɛ no sɛ, ɛndeɛ wɔka maame, nokorɛ. maame, Wɔse tɔ maame, da bi wɔ wontie hɔ me. a, woyi akɔhoma. Wo w'aduane a wopɛ paa yɛ fufuo na wawɔ fufuo de ama wo. Tɔ da bi nso a woba a wose Kasa na adwuma mu woka no deɛ mente ɔno adi nsa sika nti na o. ɔde anoa aduane ama wo. Akyire yi wabɛhunu sɛ wowɔ yere. Ɛyɛ kwaseabuo. Nti ebia nkwaseabuo a wobuu no nti ɛna ɔno nso yɛ sei. Mɛpa so sɛ ɔlɛ mi ba. Hello. Yes, Tony. Ohun mi no, ɔbisa sɛ mewɔ yere mi so mewɔ yere na mi yɛ program kakra nti ɔkɔ. Menka menka sɛ mewɔ yere o. Obisa maka kyerɛ sɛ mewɔ bi. Ame na wo ama ɔno koraa meka kyerɛ sɛ mede me ba baako koraa bɛba Nyame yɛ adom na akɔ ne Israel school a mede bɛba Kumasi na nka akwadaa no abɛtena ne nkyɛn wɔ Kumasi na abɔfra no aba aba university wɔ ɛɛ church nti me ne ne nyɛ maasotwe biara wɔ yɛn ntam akora me ne ne maasotwe biara nti me nim the reason why a maame wei ɔyɛ saa Nti wo deɛ wohyia no no wo me maame ne hu bɔne sɛ me ne wowɔ bɔne yere a mayɛ no but me problem ne bi na maasotwe a aba mo matete ntam no but me ne ne papa nante deɛ fine wogyae yɛfrɛ yɛn ho kama. Hello. Hello T. Hello Tony. Hello. Aha, mepa kyerɛ sɛ wo maa ne hunu sɛ wowɔ yere na problem na aba mo ntɛm but mo nyaeeɛ. Ahu sɛ maame nkate so wɔ wiase mu ɛden paa nkate so aha dwen sɛ obi wapɛ biribi wofa ɛne ɛde to a ɛde nsɛm pii ba nti ɔno me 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 sɛ me mabrɛ mehu deɛ menyɛ. Woka kyerɛ no sɛ wowɔ yere asɛm na aba mo ntɛm eh but mo nyaee wo ne wo yere nyae awadeɛ mepɛ sɛ mehunu. Mente mente kasa na mente mente kasa na ɔka no yɛ kasa na ɛwɔ akyire paa nti mente no yie. Hello. Tony afei deɛ ɔte me nka. Maame mi tie mi tie. Wo se ntwa to so ɛya na mekyerɛ sɛ ntwa to so deɛ ɛya na kwaseabuo nso ɛya. Me se wohyia ne foforɔ no woka kyerɛ ne sɛ wowɔ yere na ntɔkwa aba mo ntɛm but mo nyae anaa wowɔ yere mo agyae. Dabi, manka sɛ megyae. Me se yɛwɔ issues. Na ɔno no mehuu no na ahokyerɛ wɔ hɔ nti me koraa na ɛyɛ me support no ɔwɔ Nkran ha no baabi a na ɔte no ɔte ɔte bɛɛ baabi a meyɛ adwuma nti na me ba no ketekete ɔyɛ dɛm but madamfo bi na ɔyɛɛ sɛ nka m'ani gye ne ho ɛna mede me mede ma dadamfo no akyire na ɔka kyerɛ me sɛ dadamfo no ɔmpɛ nti sɛ sɛ me ara na akɔyɛ sɛ m'ani gye me ara no ɔmpo no Nka wode ne ma w'adamfo ɛna ɔse wɔmpɛ wo adamfo no. Ɔfam te sɛ ne nua bɛrima nti ɔkɔ ha da koraa a ɔse mekɔgya no. Nti me deɛ for the past bɛyɛ 2 years no to 3 years me me hu no. Ɔno ara na ɛfɛ phone frɛ me bɛyɛ bɛyɛ 4 years ago sɛ wabɛdi Kumasi o. Ɛna me so wabɛdi Kumasi deɛ a ɛde one day one day mɛfa kura bi na maba abɛkyerɛ wo Kumasi. Nti Kumasi na mebaa no a mebaa ne fie no ɛno na ago no hyɛ aseɛ but ɛno mpo no ne yɛnni yɛnni bad issues. Ba me bisa sɛ me ne wɔ issues sɛ me ne issues biara sika na ɔsɛ ayera no sɛ sɛ ayera sɛ ayera nso me ne n'adwene a ɔda sɛ nso ɛnyɛ sɛ me ne wɔ issues a me ne issues biara ɔha ne dɛn a ɔka sɛ sɛbi ɛdɛn wura ha me nti ne mmra na mɛka bibi sɛ fie fiefoɔ no titiri ba ɔbɛka ɛne ɛne fiefoɔ no kasa. Sika a wɔagye nnim, sɛ wɔagye sika sɛn, sɛ wɔagye sɛn mennim. Yɛbɔ sɔre, yɛdidi fine, yɛpue abɔnten, yɛtwitwa bi, yɛwie a na yɛyi bi yɛ akɔda. Nti mennim sɛ wɔde asɛm bi abɛto mo so sei a megye me ho a, I don't know. Nti mennim deɛ menyɛ. Mo pie abɔnten a no ma ɔno na ɛnom sɛ ɛnyɛ mo nyaa mo kɔ. Ɔ dabi sɛ ɔno na ɔnom sɛ ɔno nso nom malt. Me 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 nom bi a ɔno nso nom malt. Wɔsɛ Ɛnyɛ nyinaa na ɛdi. Ne nan ma ogyina so ba mebisa wo sɛ anyɛ biara no ebi a ɛm wo biribi anyerae na mmom wosusu sɛ bɛrima yi 8 years a wɔ ɔno wo se 8 years ɔno no se 5 years. Dabi nyɛ 8 years o 8 years pɛ. Eti na ebi a wo Wopɛ sɛ wogye biribi de firi ne hɔ no anaa? Sista, ma yɛnhunu. Maame, ma, ma, maame tie me. Sɛ, sɛ nka ɛyɛ 5, 10 years mpo a, ma, maame wo tie me. Exactly. Ma, Eti nyɛ maame wo tie me. awudie na wode pɛ biribi agyeɛ, na mmom ɛnyɛ wo sika biara na ayera. Wɔbɔ dua sa, ebi a woka sɛ daabi sesei, na ebi a ɔno nso wɔhunu sɛ ɛm wode ne kɔ ha yɛfrɛ no wode ne kɔ ha ɔba so ɔbɛhunu sɛ ɔmfae na animguaseɛ ne dɔɔso ɛna ɔbɔ dua sɛ wɔde tete ne ho sɛ yɛ wo ba na ɛfa yɛ a wɔbɛwu nea wɔfa yɛ bɛwu sɛ nyɛ nokorɛ nso a ɛfiri so. Maako, mepɛ sika no na me me gyina adum ha nom a mekɔ Ecobank hɔ no me frɛ no ɔno nipa a me frɛ no ɛma ɔka kyerɛ me sɛ memfa nkɔhyɛ wardrobe mu ɔno ara dɛ me me ngye ɔka sɛ nim sɛ me no meyɛ obi a memusabusa ne sika ɔnim ɔno tɔ ɔnka sɛ wabisa ne sika sɛ ɛyɛ sika ho asɛm ne yɛka mehia ne hwee Me sika na wafa no. Ne kɔte pɛ na ahia. Apart from no deɛ, ne sika o, ne hwee ho hia. Me sika no a ɔka sɛ mefa nkɔhyɛ wɔ ɛyi wardrobe mu a me me kɔɔɛ a ɛnni wardrobe ba bag ne deɛ wɔ hɔ. Bag ne da mu nso sika ne nim. Ɛna ɛna wohunu nso sɛ ɔno na ɛfa o. Sese me deɛ mepɛ sɛ mekyerɛ ne sɛ mede no akɔ ha mede no akɔ ha deɛ ɔfrɛ no ne animguaseɛ no dɔɔso. Enti seesei no, sɛ ɛnyɛ ɔno na ɛfaeɛ, na sɛ ne home kɔ te na ɔbɔ dua a, ɛbɛha adwene o. Ɛno na meka ho asɛm. Nti sɛ wonim sɛ ɔno na ɛfaa mpaniampa so ɔno na ɛfaeɛ a, fine. But sɛ ebia ɛyɛ me sɛ ɔno a, because ɔno na ɛkaa sɛ memfa nkɔhyɛ wardrobe mu, ɛna akyire mekɔeɛ na ɛhyɛ ayitoma mu, ɛna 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 saa no na wɔde ahometeɛ bɔ dua ɛbɛha dwene. Maame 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 okay. Maame. Tony wɔse woa na wofɛ sika no deɛ wɔn ne sɛ sɛdeɛ so sɛ yɛ wɔ korɔmfo woa na wofa yɛ ɛde maame enyimire wotie me maame wotie me. Me tie o Tony. Me se enyimire yi beebi a mewɔ biara mebɛfie a mabɔ dua. Sɛ me ɔbra Tony a me face sika no a, me mɛma nipa ko no just 2 weeks na deɛ ɛbɛsi wɔ Ghana ha no obiara bɛte bi. Wate? So ɔse me sɛ ebia na mpena twɛ no na ebia ɔrefight wɔ ho a, fine, ɛno me ne ne issues because me ne na ɛwɔ hɔ. Sika sikasɛm no nti ama me matwe me ho a. Because na sika no, sɛ sika no ɛyɛ ɛyera sɛ sɛ sika nkama ba hɔ. Kwan wɔ ase nti sɛ sika no a ɛyera yɛ na ɔsi sɛ ma kɔfa ɛnɛ enyimire yi to next week. Mo bɔ dua bi a na ɔden. Sɛ sɛ me me na ma fɛ sika no a biribi bɛsi. Sɛ yɛn mo susu a na sɛ sika no soa mo so a biribi bɛsi. Bɛba ha because ɛhɔ no deɛ wobɔ a yɛ ehunu sɛ wabɔ o sɛ wamɔ o. Yɛ ehunu nti nka wo. Ɔdabi me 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 nkɔ me nkɔ baabi a because nkurɔfoɔ kasa kyerɛ me sɛ menyae nkurɔfoɔ kasa maa me ho kyerɛ me. Ebi a wode bɛsan wo ho sɛ ebi a ɛnyɛ wo na afa yɛ because awurawura no ɛdɔɔso nti sɛ ɛnyɛ woɔ deɛ a ɛneɛ ne woapɛ berɛ wo nie me wo nie yɛ nie ne yɛnyɛ dansefoɔ. Wose menyɛ dɛn? Mente deɛ woka, wose menyɛ dɛn? Mekyerɛ sɛ, baabi a wose wokɔbɔ dua no, hwan na ɛbɛhunu sɛ woabɔ dua de sa wo ho sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ nyɛ wo na afa ayɛ? But awurawura no dɔɔso, yɛde wo rekɔ ha, wɔrefrɛ wo, wɔde wo reba ha, yɛrefrɛ wo ne ade, ɛntwa. Enti baabi a wowɔ no, nka wobaa ha a, Kumase, Yɛn nyinaa yɛhyia, wɔn nie, wo nie, yɛn nie. Oh, maame, Yɛn maame, yɛn san maame, wɔ hɔ. maame, Sɛ maame, bɛyɛ a me deɛ afei mabrɛ. yɛn nsa ntumi nfa wo nkɔ baabi a ebie mu ɛnfrɛfrɛ wɔ wadaworoma. Maame, Kumasi deɛ adabɛɛka. Me ankasa wo deɛ, maame, maka kyerɛ no sɛ, ɔno na ɔse ne sika ayera. Ɔmmɔ dua. Maka akyerɛ no sɛ ɔdu baabi, saa na ɛsɛ sɛ dua bɔ. Sɛdeɛ wo nso wo sika yera. Enti bɔ dua ano ɔden. Sɛ me, me, ɔbɔbɔ wa, wa, ɔdi m'asɛm aka nkwaseasɛm akyerɛ me abɔ dua wɔ, ɛwɔ menim ani saa. E, ebi wɔ me fon so. Wode aseɛ? Me, me biribiara yerae. Wɔse Sɛ wɔn ɔno na pɛ ɔse sɛ ne ɔbɛkum sika no, yera, wɔse maa wɔn me pɛ sɛ tie me. ɔbɛbɔ dua, Ɔse wɔse ne wɔn sika yera a, wɔn ma no bɔ dua Enti kɛseɛ, ma nka no bɔ wɔyɛ dua no sɛ bɔkɔɔ ne na sika nka sei wanka wo di ayera, sika no aba. na afei yɛnhu Ɛnyɛ deɛ sɛ ɛbɛsi. bi a wɔsuro sɛ nka ɔbɛbɔ dua. Maame, sɛ ɔsɛ sika yere a, ɔmmɔ dua kɛseɛ ne yɛnhwɛ deɛ ɛbɛsi, deɛ ɔbɛwu. Why? Me mewu anyɛ hwee, mɔkɔ. Manyin, wɔ 52 years, menni akwadaa. Maame, hello? Me megyina so paa 52 years. Maame ei, mese, Wo se wɔ ma ne mmɔ dua, 52 years. ma hyɛ no anaa ne mekɔ ebuo bi so a ne wɔde na kɔhwehwɛ. Sɛ yɛse me a, sɛ me na mafa a, Ɛno deɛ mɛtumi abɔ wɔkyini me dua akyini ne a ɛho wɔn deɛ se ɛbɛwu. woa na afa ayɛ, na mmom ɛyɛ me nwanwa sɛ wɔn ntumi nyɛ biribi ama wo mfa sika yi ma. Dabi, ɔse me na me faa yɛ. Ae, baabi a wɔkyini akɔ nyinaa yɛse woa na afa ayɛ. Eh, wakɔ nnuro so, wakɔ asɔfoɔ hɔ, wɔn a wɔde Bible, wɔn a wɔto nkɔfe gu fam ne adeade nyinaa yɛse wo na afa ayɛ. Saa na ɔbɛfo ni hɔ. Sɛ me na mafa ne sika a, me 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 na mafa saa ɛyɛ ɛsadinfo sika a, Awurade bɛkasa. Wate? Sɛ me na mafa ɛsa 400 million, me gyina ha mehu bi da o, memfa nipa nkae da. 40,000 da. Wokae dɛn? Wohunu 40,000, 400 million, wohunu bi da. Me me meka me Nyankopɔn me so a meka me ne ne kasa yɛ kasa. 400 million kora mehu bi da. Sɛ wo ba yɛ Wɔn mo na mebɔ hwɛ me ma mehu bi da. No sɛ na yɛ Me account 70,000 nti woahu eh, account koraa me de bi account account koraa me de bi ma kasa me wɔ bɛɛ 200 anaa 300 million me ne bi mehu bi da. Oh, but ɔde nso mo nso sɛ me na mafa mede me kra bɛbɔ dua ne ahwɛ nipa ko a ɔbɛnya problem why maame wo de ma ne hwehwɛ ne sika me ne aw why. Eti na na mebisa no o because sɛ biribiara saa ni hɔ no ɔbɛ yi a wo ne ne te kama how sɛ wɔ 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 bɛ wɔ bɛ ha wafa ne sika wafa ne sika wɔde saa akɔ akɔ wei nyinaa so pɛ. Ebia na twe a matwe me ho na ɔde yɛ saa. Afei ɔntwɛn me yɔnko hɔ sɛ yɛnyɛ sikasɛm yi. Na sika deɛ ɔde bɛnya a, ɔnhwɛ sɛ ɔbɛwu. Na kyerɛ sɛ wanya broken twe a wowo twe ho na ɔde yɛ saa. Sɛ wotwe sika yɛ a, fine. Nka nka mene wo a, nka mahwehwɛ dada deɛ me nka memfrɛ wo koraa. Mapɛ baabi de afa ama deɛ de sɛsi. Sesei no n'ani abere o, dua no a ɔrebɛbɔ no, sɛ wo so wɔmmɔ dua a, wɔrebɔ dua no awie de wo mma nyinaa da ase. Wɔde wo mma a wɔwɔ sika no no, wɔkeka baa no mu ahunu sɛ sei ni hɔ, wɔmmerɛ, wohyɛ no koraa sɛ wɔmmɔ dua a, ɔntumi mmɔ. Enti na woka no sɛ, ba sesei deɛ n'ani abere, wɔbɔ de wo mma da ase. Maame wo tie. Mi tie. Maame wo tie. Mi tie o. Ɛka sɛ ɛka edua sɛ nka ɛka mprɛtwe a nkɔwɔ bi anim because meyɛ maa adwene sɛ matwe me ho afi ne ho. Meka me Nyankopɔn meyɛ maa adwene sɛ matwe me ho afi maame no because ɔyɛ very good maame paa. Me ba aduane die ne ɛɛ kasa a yɛkasa ɛfɛ. Na mmom sɛ ɛntwa to so a asɛm bɛsi. Wahu? Me ne ɔte hɔ, menni issues biara. At times mekaa no a na me werɛ ahow sɛ maame a menkɔ ne nkyɛn koraa, ɛyɛ, ɛyɛ, ɛyɛ. Wɔwɔ sikasɛm na ɔde abɛm sɛ ɔde bɛwie ne sika no, ɛno deɛ ɛde asɛm bɛba daakye. Nti ɔnhwɛ no yie. Ah, wote hɔ a na wodwen ho sɛ maame yi a wonkɔ ne Ɔbɛhwɛ ne sika, ɔnhwɛ ne sika. Wo ne wo yere aka abom nyinaa wonya nka saa bɛka Ɔbɛkɔ n'akyi. duro so akɔbɔ odua anaa wakɔhwɛ onipa a ɔhwɛ ne sika no, wagye ne sika no, ne pɛ no, wagye afiri nipa no hɔ a, ɔnyɛ no nyɛ me life ma me. Ɛyɛ saa deɛ deɛ ɛbɛsi nyɛ, mepɛ ɔsɔ, mepɛ ɔsɔ paa. I see. Hello? Um, ọba. Yɛsrɛ wo. Mepa ɔnte o. Sika no tɔ ne sika no ɛwɔ hɔ. Kyerɛ ne deɛ nti sika no wɔ ne hɔ. Deɛ nti ɛwɔ ɛwɔ ne hɔ ne sɛ me me ka kyerɛ ne sɛ sika no me me de ɔka kyerɛ me sɛ memfa nhyɛ wardrobe mu a mebaeɛ nso a ɔnni hɔ no ɔka kyerɛ me sɛ wonya hɔ. Sɛ nka wotwɛn nso wonim sɛ yɛ kuro mekɔ hɔ a menna. Nti nka sɛ nka wotwɛn ansa na makɔ. Ɛhɔ no na me, ɛhɔ, na ɛsɛ sɛ wotwɛn ma meba You have ansa na one woakɔ. minute remaining. Nti deɛn nti na menni hɔ a sika nso wose memfa nkɔhyɛ wardrobe mu? Maame, Wo nso so wonim sɛ efie maame, hɔ no, mewɔ dan mu koraa maame, metututu pono, me hɔ no obiara maame, nwurawura hɔ. Wonim paa, me hɔ no maame. obiara nwurawura hɔ. Nti Enti deɛn nti na ɛtɔ nea ɛnyɛ ma wo ne woantwɛn sɛ ama mamma woantwɛn na mebaeɛ na wokɔ? wokɔ. Hello, maame. Aha, deɛ ɔnte aseɛ ne sɛ. Hello, maame. Woantwɛn amma no amma na wokɔeɛ no Dabi o, maame. Wohunu Maame, sika no a wofa aduane w'ani kwan, na ɛma wokɔeɛ. aduane kwan sɛ, me sɛ mekɔ. Ɔno nim, ɔno nim sɛ me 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 medi nansa. Ɔno nim. Maame, wotie me. Wɔse woka kyerɛ sɛ ɔbɛdi 3 days. Dabi, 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 dabi. Onim sɛ me me ba me ba me bɛ Kumasi akyɛ one day, 2 days, mɛsa akɔ. Nti ɔbaeɛ no a, Monday no meka kyerɛɛ sɛ, adwuma na meyɛ no, me nko ara na meyɛ adwuma. Me na menni apprentice biara. Nti mokɔ na ɔse o, wate. Sɛ ɛbɛkyɛ deɛ a, mennye 15 million. Na menim obi a ɔyɛ passport a, memfa nkɔyɛ. Oh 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 line no adrɔpe yɛbɛsan aba hɔ biom um, but um, ne nyinaa ne sɛ yɛabɔ no abɔ no abɔ no abɔ no wɔ so ɔbɛbɔ dua de asan ne ho this time round because sika no deɛ ɛnyɛ ɔno ɛfae. Ɔba pa ma me ma wo aha. Megye so. Na apɔ mu te sɛn? Nyame adom bɔkɔɔ. Na mo Ɛyɛ nso ɛ? Congo. Ah, ointment baako Papa pɛ. paa. Ointment bi a ɛwɔ kurom bi a Ɛsɛ ɛyɛ deɛ na edi kan. miracle miracle ointment. Ointment ɛyɛ papa paa. Ɛyɛ nkonyaa. Emu nhyehye. So bo a ɛbɔ adwuma no ɛnyɛ asɛm ketewa. Wei Yes. yɛfrɛ no agye sɛ woanyusu. Nti obiara nkɔ.